Intiasine sabayente Ahubrasine humabra Nyansane nukwe Ebema doyat na yente Intiasine sabayente Ahubrasine humabra Nyansane nukwe Ebema doyat na yente Akoma ejere Akoma ejere Akoma ejere Niye beme doyente Akoma ejere Akoma ejere Akoma ejere darling Niye beme doyente Akoma FM 87.9 Kumasi. Yamamo Akwaba de Bakuma 87.9 FM ene eye wukuada obade na dawro menti mene den so wasan e de ache me ne umienu na se nyame e ma de chenwa o se me ja nyame ma de chenwa ene de o kan e se onim de o kan ti America se onim de o kan mo sa se hwana me ro hwana de ensa e be ja yo mo sa na no me pa cho me ne na 87.9 FM sa de chenwa na wadi afi Akoma FM 87.9 Kumasi. Botaye nti anyame ede wo ba wiase no wunya enuro ho botaye nti a wodo ba ye no wunya nuro ho wunya nyenwie so waye wi a enka wono ankasa wato ne nsa de afra wo da enu nti eneda yi a wote ase no esan eye akwanya ede ma wo se wo sakra wa brabo nyame ma wo grace period or ma wo grace period enti me grace period no na me wo mu no wo a wote ase a wo hwe me wona makwa nyina ya adwuma fanshin kama me pache wo adombre Akoma FM 87.9 Kumasi. Wo adombre nie enu nti fire de pa na eso na se nyame to ne nsa de frɛ wo a watumi akwa akobu akonta pa enti mesrew adombre nie adombre nie adombre nie sa temu da meto wo a owuo befa wo atemuda ba wa wiye no no ene wo nso fa wo a wa wiye eno no ye wo grace period enu nti ye mfanya adwuma yie na ye kora yetumi akwakobu akontapa ye nyina ye ya hoho ye strangers. Akoma FM 87.9 Kumasi. Ye nyina ye ntumi nkase ye perfect eno ye kan adom no abi na bedom ye nanso kakra wo betumi aye no na won so waye na bibia aye kama nyame akra na woni se bonsam na oto no ebe twene ye so no nyasam ketwa wantumi no na ogya ne baaye nti ye adom no ana ebe gye yen ti ye kakra ye betumi a ne nyame de bia so ye so na kyese bibia tumi aye kama medin ede Maa Akos awia yi akoma mu nsam dwumadie magye adwa na mede bra mu okopem sa 310 ebebo ansa na mapagya mu na commentary ho ana ne de bi ne ho na nsa na mapagya me mu akua koko e wo fi ha evangelist Akoma FM 87.9 Kumasi. so na anetin so e wa ha na Ishmael Haywood e bo mi chidom ene adontene sanso na na yawo e de enko social media Facebook Akoma 87.9 FM like yen page no like emaye na wa share your programs no so e de amaye na wajaye wo comment no eya ye kenkan a eboa ye yi papa YouTube eya Akoma 879 and so obe subscribe no amia bell no so breso a you get notified no wa share ama foforo pin so etumi enya bi na won ma fans of Akoma mu nsem Akoma FM 87.9 Kumasi. Club no ni nyina da ho Nikki Pizza fan club ye Nikita woni me nua be ma Pizarro Nikki Pizza fan club member nyina nyame won shramo papa won shramo eyi wodonko a nti mo kire do God's way ye start ya na eyi Nikita wo so pa en wode ebetu mu en enra sa enra chin so na enra Nikita sign di bi beka ho ye Nikki unua menhia wo ne misesiama enka meye dey nie monkoso ankrokra ye mu na eyi papa so pa homa so enyina num wode na emom no eyi Akoma FM 87.9 Kumasi. Oboa God's way nyame nhyam ye beka ho asem enche na mamemma ena de menini bedi nkomo akwa aba na etiefo ne ahwefo hunu se ye sister bi wasem a wode ba na yenko God's way ho kakra
na yɛfiri hɔ ba yɛne na bedi nkɔmmɔ asi ɛnɛ sɛ tuwa mu ano ɛne sɛ ɛtuwa mu ɔba memo ha wie yɛ na ma na apɔmu te sɛn me ba cho me ho yɛ nso ɛnyɛ kola wo ho yɛ nso ɛnyɛ ɔhono me ba cho wudin me ba cho me de ma adwoa me ka sɛ firi esele so maadwoa ka sɛ firi srɛ so me ba cho maadwoa ɛsrɛ so fɔ te sɛn Akoma FM 87.9 Kumasi. ɛnti ɛsrɛ so foe ɛnɛ yɛwɔ kurom o ɛno nti mu a muni ma abra wɔ srɛ so mo ɛnɛ ɔte ha nti obiara ɛmɛtie n'asɛm adwoa ntwiwa anyɛ wa me ba cho adwoa ntwiwa adwoa asɛm bɛ na ade bɛwie me ba cho ma ne mani abele sɛ korɔ dɔm ɛnyɛ bɔkɔ kola mani abele pa fi sɛ me wɔ yaw mu mani abele nyɛ agorɔ so kola me ne bɛrima bi na tie me ne hyɛ ase efiri kola abele mu ɛna me ne wo me ba ya o 14 years me na me ka adwoa na ɛkasa no obi a wɔsrɛ so bi anim me sɛ deɛ me Akoma FM 87.9 Kumasi Kumasi. obi ade me a me ble na matɔ deɛ mepɛ ye kase ye nkɔ a me kɔ bi pa na wokɔ awale bɔne na wokɔ ne de asɛm na abele wo ɛdi abɔne awale bɔne wo sɛ di abɔne mama awale bɔne wakɔ aware bɔne ɛne me nɛ wakɔ aware bɔne me pa twan wɔnu ho ma menu me ho wɔnu papa ho menu me ho sɛ wakɔ ankasa aware sɛ me sɛ me ti ase nso me ye ti ase awuo me si wɔnu ho sɛ wakɔ mama aware menu me ho saa wɔnu menu me ho na wo papa nkrɔfoɔ deɛ ne yɛ ɔfɛ mama ɛnɛ no ɛnɛ yɛ me fɛ ne yɛ ɔfɛ but me ko obi no ɛnɛ me ti so obi bɛ wale kora ɛnyɛ manika oh Akoma FM 87.9 Kumasi. ɛnyɛ manika a sɛ me sɛ ɛyɛ ma adwoa first ni bi ma ɛm so obi bɛ ka kyɛ me so wale kora me ha me ho nkɔtɔ atadeɛ ɛnkɔ bi ɛnkɔgya no me nkɔ ma adwa wadi mfie sɛn mama 29 years ɛna sɛ sɛ aware aforo wɔ 29 years dabi wo date of birth sɛn 29 wo date of birth sɛn me yɛ 93 93 29 years wunya 30 me ba cho da bi na wakonya ne 35 me ba cho da bi oh ɛne ampa wakɔ aware bɔne na 29 years ya wo sɛ Akoma FM 87.9 Kumasi. maame wo bɛ wa abiem ma me de madwuma ne me ma nyame ayɛ madom me nyɛ ɔba baako bɛrima baako sɛ me nya boafo ama na so me mu ama ma yɛ adwuma de baabi de me ti ato ayɛ adwuma me fa bɛrima kora wo me wiase me ba yɛ 29 years Anjua ma ɛnfo ano nkeka ne a wontumi ni so me fa 29 years wo bɛka okosu akoma atum 29 wontumi sister mama metimi oh no obo pain wo ho sesei Akoma FM 87.9 Kumasi. na akasa obesa akwa wade foforo da kasa mame obesa akwa wade foforo me nyinni ebi a mekɔ a na menya bɛrima ɔbɛdɔ me adɔ me ma no sɛ deɛ metie bia a wɔnane na chi ma me ɔnane na chi ma me ɔbɛfa me ma sɛ ɔno ankasa ne ma ansa no akɔsa wade no na wade afro wo nyina mahunu wo wrengi no o mai de si so nya asɛm ketua na wade afro wo ɛhyɛ wrengi me wo mi na me obotaye nti a wrengi ne hyɛ me peja ansa na me hwɛ wrengi no ba twa ni wo wrengi nso de nya asɛm ketua na ɛte sɛ Akoma FM 87.9 Kumasi. wrengi na ɛfɛ o wrengi na ɛfɛ mo kɔyɛ no wɛn e pa twa sere so ɛsɛ so ha oh de ɔyɛ wrengi no ɔyɛ adeɛ na wade afro wo at the age of 29 years ɔno enti maya no mo preso mbe ware no o kan de na akyere wo no ma okay eye tire esunu obi a ebi a me na me call ye na anyi ya ebi obi kɔ a ebe ya ama no me to nyom ma o atiefo ye nya start ye obi beka se ma akogya na ma ne nkara asem afi no beka asem no na we de we ye moguo ai ye begya na mo no aka ye wi a ye bam ye moguo me mbɔ nyom ma o ma mebo Akoma FM 87.9 Kumasi. Uti nya ho Debi ya buatima ye mitiana nyo aye ya buatima ye mitiana nyo adwantwiwa adwumna eno mabodi ama no ma yenya yem dwumadi pejom kakra bi ma yenti ye ne adwantwiwa ena ebedi nkommo na obeka kyerɛw di nti awade afono no
ensem ne doso afa ne yebebie mu na yetutu na sre ene abasa enti nko ba bia Akoma FM 87.9 Kumasi se no ye sheda o yi eno de di tufo ye di sua ade enra to da bia sa na ye be ye ne sa ma wo mo ye be sua ade da bi to da bi so na ye de atoto so sa ene ja ye chen yi ye be bo ne pofo ne je pa o asofo ya wo mo se chese enra emu sojafo enu police fo kwase enra topic na treaty ye no no mo de be preach kwase ya na je say Akoma so energy buy na yeguso God's way ye wo bibi eda ye so 87.9 so abi abeso ye tiri so na adano kan se mi na eye mede wo se wo na wo te office say na obi aso ne ba mu say ye dia ba anka wo be ye ne den ka be ka se sori fa wo ba ne ko na wo munko untumi enti brami mi so mi shoes mi bi ne be hunu se de mi si ka asamo no na se de emia wo so ye oba atan a na wo so wonya ba atan kra na wo ye nipa na nipa su ewo mu a akola we wo betumi awe ni se ya untumi Akoma FM 87.9 Kumasi afeni start we enti mesramo fa wo paper fa wo pen ana fa wo phone no me bebobo numbers no tro ni nyina gu ho mesrawo tro ni nyina gu ho enu sebeya obi fa de woto no na ode ne de fa so na obi afa de wo ha na ode ne anya ba akopɛ no se MTN for upgrade wo mo system no ye hia sika no surgery ne yetu ye no papa be kasa omo se enwumre no nsia no mbe omo de be ko theater se wo mo prepare no yetu ena MTN for so ma upgrade wo mo system Akoma FM 87.9 Kumasi ko fa ba akopɛ no a enti yesremo yempese sika no bi beko ba bia ye hia ketwa bia ebeba na etumi e de aye surgery no enu nti fa pen ana wo phone tro numbers ni na ego e ma me 0245 0245 30 14 62 0599 0599 305 202 we two numbers ni abono 05 ye besa mo so bi Akoma FM 87.9 Kumasi nana ye we ya na wo de abako no atuso amame 0245 30 14 62 0599 305 202 say watch the way sign show way ka ho 0533 48 77 26 Akoma FM 87.9 0533 48 77 26 and 0599 814 926 0599 814 926 nti ode numbers no mienu no ode we go kakra no ode we abegu kakra ode we to kakra no ode we abeto kakra fa for ni nyina nti for ni nyina na anye ya na da fafa ha Akoma FM 87.9 Kumasi numbers na ma yesremu ada madaroma monya ne sa pepepe enfa maye mako numbers no na ye de ama wo mo no na ye dwa to awo mo sese ye de yensa akoka asem bi doctors di na duru ho o kwalobu sesi machines tata no me yanhwe no na ya almost ye ya started treatment doctors ejina no ho de enkotete aduromra ni nyina ye de han ye ntumi mfa ye nsasa nko doctor fo ho enka nkire wo mo so obi na afọ mo adwuma so na mo ye nti ye de na koto ho saa ye ntumi nka se doctor fo ye de na ba yakosere nyina mo ka ho bi ne yasere se mo beboa ye nkakra
na ye dia hwe akora yi nya bia na the court no more a government hospital private ya ko kase munyina omontwema ye yesu ye de na koto won ko adie kia ne kiyetiefu ese moboa ye numbers no ebi afen na enen da dinkan program was menti ase me pacho ni nyina ne sa akra fefefe ya obi bo e wo soro ho no ye ba fefefe kokko no me pacho wono an mfoni ni e na wusan hu wo ase no Akoma FM 87.9 Kumasi ano hye pa ento ase de de but eno so ano hye na asai ne minimu ni bibia enti wo hwe na furu mu ho no a baby adro ben bi hye no eho na ye bai odidi fa ye yam aduane no nana de beto so na wahunu kwane ye fa so feed no ontumi ni aduane no fa nenum because baby say I just hear the aduane no e fa adro ben nim na akora ne yam bibia wo bedi bia ye yam se fufuo dokuno whatever ye yam ni ya pompe de egu tube no mu na egu ne yam we na doctor for say na wo so mu ye surgery initially no mo so mu be yakora ne so Akoma FM 87.9 Kumasi wodidi ana fem enso so yese ne nsuro no so esha wo 1 year 6 months soda caustic soda ama akora na no fefefe no abeye we enti wo ya obatan na se wo oba na wo te ho na se wo hwe de akora ya ye na wo hwe wo ba na wo imagine se enka ye wo ba na enka wo be ye tania minimu se enka ebeka wakoma baby awo bia no mane nto wakoma so God's way ni din no onyame akwan na de bia de meka ne se obi ani ha waye donation ewo Akoma FM mamu nsem dwumadi so Akoma FM 87.9 Kumasi ebeba se wo de enam kwan so ebeba yisika no obi o was mama what 10 cities men sende mamu bi se mu bi sasa no ana me sende ne epe sende dia wo no kan ye wo peguso kan ye wo peguso obi wo ho mame bi na dance ye wo se na opese onyinsɛn na emma little kwaku de na oye kan guso no wawo wonyinsi ya wo awo adoye die saa na nyame ye ne obi die surprise bi o pa adwuma wonya teacher ni bi ono so se na ketua ma akamu jese dada wo ba ye kan guso na ketua ni nyina da wo ma nyi bosumi kra free so Akoma FM 87.9 Kumasi wo mo yade obi ana ne ba bodam ono so kasa guso ye ne ba no hoto no jese adanse de bebre obi okoye adwuma wo alibo prakun alibo no koye adwuma no na nsoso wo koye adwuma ni wie adwuma wura na ntua ne ka nti yeye no se memfa kakra mra owo ha na adwuma wura ne sa frɛ ne se adwuma na wo bɛyɛ ne bra na masanya foforo kra me sa de ka ho ampa wode bi kan ne ho ehwie ma sika ne ye double na onu akra betena ha na o se sika no e bank obɛyɛ na ye ho ade ampa sika no e bɛyɛ double wode bɛyɛ na ho ade nti ahadie se wo se wo bɛba bɛyɛ adoye wo ha nyame behu mobo edi a wo de sika ne ba ye no ye de e wo se ye pepepepepe to obi ani ha wa ya doye na wo de me se kra no accident bronya break bompa ye guso erade hu mobo no hu no ma mobo kan kwanhia mu eno kra no eye esenche ne kra so nanka da bia me ka me se nyame kra hu mobo na ade chiwo a enyansam kitwa wo obi wo hanka de se de yeni ansi agiye ye ne nam koi na ye sori ko ben anka wo benya nkore na busu yakra no anka saa sister bo se hwe mu de mu ho atom mutumi nante ekoba na me a me hye de mu su anka menya anka me so mesori na anka me so me ko e de aba na saa no na ayede aboa enti mumu de nyame ahumombo mo so de koba eye saa na nyame ahu so mobo wo kakra no wadoye na wo ye no yesu si ya na wo de kakra aboboa ye no enu na nyame hu mobo enti nyame hu no manyina mobo wo si ebia me de medidi ye madayi ye wadoye na wo ye no obia ne si ye de obi ba aba to ho
a wanya do na wanya akoma pade ba no nyame man so we abro so ma so da enso we abro so wo se wo so baba be hu akora we mobo no agye ne nkwa Emma wo enye kwada ma ko numbers no 0245 3014 0245 3014 0599 305 202 Akoma 0599 305 202 Mary Akosia Ade we no eye number mienu ni abono sai ba ko ka ho na no so chiro 0533 48 77 26 0533 48 77 26 0599 814 926 0599 814 Akoma FM 926 Mary Akosia Ade edi e beba no number no de ya bono ni nyina ye no credit so mo chichem now we have away Emma pressure mo gusu because bono nsi a first surgery ye de na ko enche no papa ebedi nkomo no wa ma ye update no me say bomodi ada hwakra ya wo huni mo hwede oda we huni mobo maneka wakoma be hu mobo ontumi ni di mfa nenu agisi e pompe e de fam tru bi kra omo se emutumi block sisi fa no free ha konkran kolebu yakobiem ne nsuno etu Akoma FM 87.9 Kumasi etumi tifem ya san akopam ya ba no ebre wo ma hansre da ma ko ya no da bia ne ni mobo sa oni ani gie bia wa problem se wo masede ba krai animu a oso besre asre wo ma krai sre biemu a wo generation nyina da wo besre ese ya do ye bia wo ye edetu ho nti adanse no edoso na mayemobi ne nhye wo nkrai kan de wo peguso na wo de ba no nyame beye wo dia ma Akoma FM 87.9 Kumasi Yes, we pa hadi ya no pa. We de na me frɛ ama testimony kakra. Abai absomange na iti ene na no. Ana na mo ene msini me be donation kakra. Timisana $100 semide eboa. Na me yefu me ya be 3 years ni. Me na hosa. Makoda hospital sa me huntome. Ti uma na ba eba na me hu drama enti me di sikane bana me ka asem di Awurade me di akroyi gina ho se me yefunu ye me ye o say yes I donation ya ema yefunu me ka se me se me yes adie no me yefunu mo dwume se be me ye kakra kra na ebi na me didi ba me didi ya na chai enti me ka wo ya hye ebi na ehu ku se bibiba na me no obia oso fa ho shimye na maya mana boami me wule na ye intimida wase Akos me wo New Jersey Newark na me ka se me de mamisi timuma bye Ekria masi eno ode ne bia no yenimu no ekria yenimu David sana nyame ye na ade se wo se wo beyi wakumem na se wo hu mobrofo mobo a de hia dem no so be hunu mobo osa enyi hu okituwa wo enu ade bia be ko akoto wo yemu dwa wuntumi ni di wudi bi kura to yemu no eno kura na enya asem ketuwa na ni nyine mu no hwede nyame aye adoya a wo be ye ne wo hu de nyame aye enti eye saa na wo so be ye bia wo so be nya dance die ne bi se de ti bia wo be nya bi obi wo kura wo se media mi hunu hwe me se hu odin na nyame de a che wo no enyi ni pa nyina na enya ne saa 87.9 obi sori ye bia ni mpo
omu wo sika ye de beto aduane adie nanso so ontumi mfa bi nwura n'anim wo be ko bi nche aduane twa wo mu nyina hia nanso ontumi mfa bi nwura n'anim wo de wotumi di dia wo pe enuane ye nchiri nhwe wo di dia wo pe wo di we frafra wo di we frafra wo di we frafra nyina wanya sa ahoden no edidi ni nyina bi obi die bi si ne ho ontumi ni na ni nyina enye wadoye na wo ye no okay yes ya nyame ebeshira yenkɔ ne emos eninkomo emos be mo akwaba mama acho we ya gospel papa ni no 87.9 Kumasi say ede na ekoso gospel yenu so okolebu ede na ekoso mama jisia no so about 6 o'clock and I'm best start for surgery nti ebo se mo be yes surgery ne de din kan that's right se de wo mu gusua esiesie no sanity mama wo hwe wo ha se no mo de ne koye no a se na na pomodin no esitie sisia de fancy ye omo doctor for some day aye ade nso na wo ka kire tie for Akoma FM 87.9 from was mo mwan pago sisia na kwala na ko jina wo ni kwankwanta sia from some mwa omo fanta bonta eki na kwala ni ntimi sam lankwa mu bi adalo na ye ba no ntumi ensan lankwa mu bi mpacho we ye Goswe papa na wote ne kan nti ye hwe ne mu se omo beye na ekira nso ye hunu ni a omo ye ne kosi ye nti ye da se pa ekuya yako Samu nanso yenim se nyame beye Akoma FM mo edinse no wo ye mobo nti obehu ye mobo nti ye koso asra ne se no ba bia duro na matie Goswe papa no eye moa yes se ye boa kopem se nyame beye adom bibia bewie ansana enigie ayede aba nti yesramu an se de yesika no moa NSC ye hia free obi biara eho mako yemfa numbers ni to dwa bi okay numbers is 0599 814 926 0599 926 0599 305 0599 305 202 okay nti ubetumi ede wodie no amba 0599 814 wodie fafa so fa numbers ni nyina se de ye di nkan aka no fa numbers ni nyina se de be ya eba wonso ubetumi wode ko ha na wode ko fa ko ba bi fa ko wode ko ba bi fa ko ebia Akoma FM 87.9 Kumasi afa yenko na menu aba no enko toatoa ne nsem ode ba ye wo be fiti ase wo hia be ma no nti no adwa twa kwanya ne bra ni mu akakra ne yenko okay wo se die nti na oba ye start ne yenko epacho die nti na me wa ha no eye ni bresem wo die ni bresem ye di nkan aka na de start nti start wo hia be ma bi ni ade bi nkola brem na me ne tena ya si o wa na me ne wo me ba panyi oyo ba si Akoma FM 87.9 Kumasi ne wo ketua na me hwa asetena no oni me wo mu na emoa me na oha me otete me ti me ye ma adwen se akola we nyame ye madom na opegya akola na mani nyina ka me start medwuma an ka me ntimi ne ntene bi before say obeba ne nso no na magilon de ye adwuma esele so de obi anim me bi sports e wo sele so edu weekends ana manu aduane kakra e de aka ho ti oba ye no nyin se ne ba na wo say me ba ne nso panyin ni nyini ye nti na ama mebre ti me handle adwuma ne ma ne se Akoma FM 87.9 Kumasi e na me pe no bi se yesi wo ba totu a etwere be mabo nti kamen timi mfa ensan no ho abla wo ho mfa madwuma no enkogya obi wa abonten mina minim so obehwe ni yi ama me timi gya adwuma ne hye ne nsa menyinsen mu
ene ma wo mu nyina wo na na wo ho nti edidi mu na ese adwuma no mekọ adwuma no mu biara na ekofom mekọ adwuma no mu biara na ekofom obi nso ba no obi bisa ade no no anya bia okwa wo mabiem ti na wo sa wo kopɛ sika hoforo sa akofa ne ma no gum ti me ya na masa akopɛ sika be fa ne ma no gum Akoma FM 87.9 Kumasi me me ho hwea na nyi menye me bai emu nsensem ekanti ma ekanti ani di abema ne di mopia wo mantem die medie kura den gise makwaji loan na me di bia yi ahwe me ho ahwe me ma no me hospital ne ade nyina me a ma me kasa me hospital ne ade nyina me a ti ekoya ekoba se me hospital kura e check me BP a no amuso wo munya bi ti I walk am na eden na me nim se me ekọ ne de me mabiem we said me tu ko bensuo so se me no so mu check me BP e bi ma Akoma FM 87.9 Kumasi ne Nyankopon ye madom no so ye masomdwiem na se wo to ne ba ne din no ye me ho ade ti me hwa ase ti on ne mi wo na me si da bi on to ne ba ne din na mmerepemu no me hwa no wasesa mama na ye me ho ade okay eno me de kwoto me wo fa nim na me wo fa sesa woni na wo mienu enti wo mpene ma na nya wo ho ade no hwan na wo kwa wale no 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 anso de kwoto ba bia na me kwa asori na sofo no frame ni mienu nya sofo no frame 2 times ene ye di nkomo na mse da waka ne sa ade a mate ti wo ko hu abusua eye me ho ade to ne ba ne din ye me ho ade kama Akoma FM 87.9 Kumasi oye me ho ade wi bo so me pepepe ena me yare da ho na eden ma na enye easy enti na dwumawura ne master ye de me ba ne to no ene be hu se de me da no se de adwo ada ho edi enye no ma efi ameti mo muska so mo mfa me hospital ena woman bi o se de bi se de adwo ada ho no mamu ni kan fa ne hospital ansa mo mfa ne nkosofo ma me bi wo ekutu eja so mo de me ko ma me ne ho e ma me ne hwe bo mpa ma no se de bi me ni obi wo sikasem ameduabo abem na se Akoma FM 87.9 Kumasi Akoma FM 87.9 Kumasi say no crest ono na abo medua oba tan akwala aka me ho ma na eden me twa mani a me be eden me betimi su na mentimi mfa me ba yise me ba ne free panyi ne free school ba na wa be fa me ba no eden na ma me ntimi nso akwala ne mu nya ne hwe tinke wo senka me twa ne no fo akwala but sikasem ni nura metoto ama akwala ne nti so la mimi nidi but no wo twe me na be me sometimes ya dan time so timi be me yantimi amwa me kwan bia so senka de we de me ni bi kura na enka meta o ba Akoma FM 87.9 Kumasi aboa no ama ne ho ato no timi hwa na omwa me ni nyina ye me be Nyankopon nhira akwala no na wo ma me ba no 14 years wo ma akwala na ni suade hunu nyina emmelemu semeti ase na me hwe me ba na sementi empo no me ni ho na se bi enne me firi akwa na me kowu a Nyankopon hwe me ba ni ye ma me o ma akwala ni nyina na ofisa ho kira me nemu ma me nim kola o mu nu 14 years bi ya wo but me ba no ehunu se de ne ma me fam no enye easy si akwala no o de kom ko suku no o de aba oba sa mpesie ba ncha mpesie kra na wo ha me ba ni bedi eso nim se me ni Akoma FM 87.9 Kumasi bla me bla nyina eja me ne nkola yi ho ko da krope me nim se ma okoye no okode atade ba ko pe ne koye ti me nim se o pie no atade ba ko pe ne hye no okoye ti me nim se bia okwa aba nwa ko pe bibi dia ba fie abehwe fie me frɛ na wo se wo ma besinne mi hu mi kunu ni biem enten nka biem say baby amenie maguo container na me yem adwuma no ho na masesa me niema edi akogo nem ne memma eda ho be ma yi nwune se me mpo na wo sabi umpe me biem a enka akura ketua we fa wani to nkola no se wodi wo be nkola ba wi ase wona be na me yeye ene de me namu nti nkrofo osere me na minim se nyame beye se me nwu na meti ase a nyame beye be se me wo bie no na me buo nipa na aba ni sei na se nkrofo da me foma meti ho na me nua mu didi na kwamo de me ne me ma so minim se me ma buo obi apen ma buo nipa
happen pa enye ize di onim wo sira so de wonim se ma ye bi na wale bone na amenne se mintimi nko nipam ba bia me na fufuo be hia kola no mintimi nko madani aberwa by force enti ba bia ya wo no se obi temenka on kan je ne se me da na se na ade we ye ode ahye me no o kan tam awurade anim for better for worse enti better no ba ye na odi ye no wo senka worse no o tinemu na me ni nyina ye fa worse nim but se wenti mi antena worse nim na se ya jame ne nkola we ama ba bi de se de be die kura den na se otimi to aduane didi a eni ememi money dua but se kama wo hode a kama hani obi ani said the mlane se me de ma no bone so me de akoma pa ene hia no but ene animduase anti se timi aya me ho ade 6 months ni oye ho ade san 6 months abosumi nsia ni mama mpa twan abosumi nsia me pa twan Germany akola we afa no anya 9 months panyi be wie school die be die kura den kire obi twam no ahume mobo no adom me 10 cedi 20 cedis me menti minidi aduane kura me mfa bi nkama no enti se die na sie ama die sie ne se efie wura am ye yi niema ye de niema na kogu container be ma na gya me ho 3 months nie ontwana ni me hwe ne ma me de anya ne ba ne me but ne ma no ode na ba wi ase ne nso no wo se wo hwe wo mo no wo gya nkola na gu me so nso me ni ahoden me tuwo me yale se me obabi de me niema gu da kora na enka me tuwo ma me pebele ka me ye adwuma ahwe me ma so what me nka ba bi owo bia no boy na se won ka ba mi kunu no your friend is saying ode nana ya ho okay nana ya edi ya de friend na nana oni ahutadi bia ho biem omo friend squander patron ewo esreso squander sa no mo friend no oh okay na ma ye mimi sa o say wo se oni be ma no etna ye no na otete o no ha adwedi ho atete anade na no de ha o mama opia wo ma waba fie ntam kura na 2 o'clock ti da bia me ka che ne se yawo enamfo sam na awo nam no otimi pie di namfo achi anadwo da suo be 1 be fresh yakwache wo mo ebi wo kura na menyim me be yakwache wo so ma ye den mema agudie na mema di abra police yakwache wo mo ma minim bi wa me da ho no ma na ya frɛ me ukunu mu pie yo yakwache wo mo omu pie wo mu kwa ye dan ni ya che wo nom wo mu pie ya si ba bi de madora wo se hene ho no no mo gro ma na wo ne onya sika no mu die no ada na me ene ye frɛ me onya sika wo ne ma bi na edie mai ene say so woni mpna ma de na beba se be ma woni mpna wo pia beba na ju 2 o'clock ebi wo kra wo ma ebi na adwuma wo ye na de no ko hyemu na ju 2 o'clock a wo ma ana sabe no ye adwuma ben sport na no ye sport no ye hwan na bi ye e pa cho me wo na bi sport no e pa cho adwuma ben hu sika na de ko bi sport unya ya de ko bi sport e pa cho loan na meje loan ben oje bank ben e pa cho woman bi we bi fi wura no wo na je ye e no de ma me se no na me de yeso adwuma no o okay wo fi wura kwaje no de ma ho ti wo kwaje loan sen e pa cho ma me 200 million and now the sports no and am dey na be man wo hia no na adwuma ben na wo ye ansa e ba cho no electric weather oh na cheso won nsa no adwuma mo ya billboard oh electric welder no ni adwuma no wo ye nti wo hunu sa na adwuma no sa wo ne kabomu a ebeboa e ba cho na sabre na wo anso wo hia no na wo so wo ye dan e ba cho na me ahyase no na me ye indomie tim indomie ne ka ene anwa mo kakra na mbe ye fried rice and jollof. Inti fried rice and jollof no ombe ya kwan no and ye tu ye free kwan no ho. And am de kwaje container no. Ebi e sport no inti na do weekends a. Me ye aduane fufuo. E ka ho. Na watso nti no okay. Inti yenhwe be ma no oye masam ni ade ade mepache o. Wodu ani kurotwe wisie hunu se be mai obutu ba so ene ne da ana me ne ba we yakobo atwede so oni bi kuroko. Ana telephone no why yes bi na na keka asem kire wo ma se ma fa mani ehu kura na wo ne be ma tia wo hwe suban bi a wo wom ene na setena bi a wo hu se be ma we wanya wo ba enti no odan se suban na di ma be ma bi e ne ho no oba tia wo nimpna obepie beba 2 o'clock
oh ebi wo ha woni na afofo na chine eno de wo ka sa be do nya dwen obi wo na afofsam bi na wo ka se be mai e wo pe na afofsam yi ba wo anfa wani ehunu se bi ma me hu bi oh ni e friend beble mi ntimi mu bodin omodoso besen ma omodoso besen de wo du wani hunu besen me tie wo de wo du wani hunu besen ma beble eni say ma me figure me pese wo boss say bia me hunu say na bebredi ade be ma na area yetimu kura no ma hu kura nya ma ba miensa na hunu say wo kru ene wo mo twempra me pa twan adwenjwa nti sabre no wo hunu say wo kunu pe ma sama sasabia so kraman no na ne na tranya emfie say me pa 14 years na wo ne na tranya 14 nti after 14 years no obe start e ma pa na wo hunu no ope ma me hunu no de me fa de say ye nkola nti de oye no enye masem bia nti awale no me ne be wu mienu na o ye me ho ade no na me ka say ne de aduro no me wo ba me ntimi nko emfa na chi ne be ma bia nkotwempena biem nti wo se me ma mani da ho na me hwe onyi me question na me say brebe na abehunu se be mai pema me ba so me wo me ba panyin na me ni ho nti me ni mo ba panyin ni fie 14 me ba na nya 14 years nti wo ba panyin no me ba try 14 years ago na hunu so pema ana wo wie ye no e ba na me wie ye na e ba na me wo me ba panyin no foforo no na me hu sa suban no woni mu okay nti wo hu ye no de na wo so ye me ba try me ne separate ye me ne separate ma okoye nti me ba bag betena asere so nti me betena asere so no e na wo frɛ me e ma me de ma woman bia na me ne tie se wo pa me chew de asie bia no me nyan menka na me nsa ne ntena kwala ne nti jai ma ne nka se wasese fri ne ma pɛ no atobo wo de koye no anaso oda so wo ma pɛnim but wo de yi wani ne ntena me pa chew ba ye no de no wasesa de wo no say a wo so asesa wo no say me pa chew se na oba ye ne de na opie anadwo no na wo mpie se abiem anytime bia no na ofie anytime bia no ofie nti mimi hu ne say wasesa mo jeri pa chew de bia no ofie ompie ene wo boa ofie ade yomu ene ma wo hu so asesa na e dan na wa fe wasan betese ne tibia dada ne mu biemu me ba cho ye me ho ade wie ye na me yare da ho no eno sa sha ase se opia wo ma enti me amfa hu ni biem eye ye ye ne me fie ye ta mo so ye fie wura no ma ye ye ne ma no eno me hu ni biem bepem ne e pa cho enti ye hwe me kai se mre bi wo dache wo de be ma no e ba ha na eye wo ba wo to so sen na de be ma no ba ha no e pa cho mienu ya wo ba to so mienu tese oni be ma no wo e wo e ma mienu okay di enti na sa bre no de be ma no ba e pa cho sa time no na me ja medjuma na ma no eno sa no eno ma wo foforo no opia oma opia onyi chop money nto ho di se bia obi ne be hu me oma me no mo ye firi no ma me scan de bia no aduane na me di enti na e ka no nso e dooso wo me so na me ye me ho hwia enyeyi na me de ne ba ha enti me de ne ba ha no na me ko mo hye me time se me mmela be ko ye no no de ko to me sofo anim na me sofo ka se wo sere me awale sam de me nya na nyina pepepe sa enti wo pa me cho me de me nya no na ne be kasa eno na ne kasa ye na me enti wo ne kasa ye no still ana de o ya no ne sofo sa afre ne bi no na ne kasa ye eno wo sesan still de na o ye no o ye ne ye hunu ye ni wo binti de na no o ye no pa cho no opia wo ma ya to wa bi adwuma na bi ya to ade no no de ko obeba agi sa no pa adwuma na wo ko gi bosia 20,000 bi ye no na ode kwa de wo pon adwuma na o me account ma ho ebi o mafie kola no de scan ko no apie opia we dis no ba opia ade akya ebi o no prata ma wo se ebi container na me hyede ma na nkrofo obebo mpmanim me yam siki ni me ho me yam siki na ma last bi krado ye ma me de abufuo owura container ni ma na me tu ni mu wa akire se me kofa police fo am ya beche no fi se opeso ogumani ma ase e na me fie wura na be kan ye se
ayabonten ma me ne nye sa na me bie gate no enu opie na me gi me key ni free ne nsem enti me gi key no na se me kofo bi wa abonten so me hwe adwuma na o se nipa ne ba o se kome frew eni on free nipa no bisi wonim se nipa ne ba anya de se me na hwe adwuma no ebiem okay enti yenhwe be me ateteo wo first born no ho ne ma mansam ne ade omoa wa brabom na akoye wo koye no na osan be pa wo chew wo ba ye no edi se yansa na wo san fa afro second one no e pa cho di be 1 year na e ko 1 year na me fa afro nti wo di study no hunu se wa sesenti no wo betumi asen awo ama no me pa cho e na ma wo ye me pa cho ye hunu edi asem poti because eye nwanwa be ma teteo wo ko enka we die wa fa ho adi wo ko ekra nya asen yansa wo be pa wo chew enya mfie san pa cho na e ko 2 years na e ko 2 years into 2 years no pa che se no oda hokwa na wo 2 years no ko e wan ko fa be ma e pa cho na me wo be ma nti na wo ne be ma ni giant sa na we be pa wo chew ma wo ati ase ana so oban na ne be ma nda so ho e pa cho be ma na me ne wo ho na yi obi kunu nti wono ne ba ye sa no enam so obi kunu de nya de se ebi obetimi agya na yere abeware me nti se na ko nya na yere me ba ho nti se wono na ba na me ne wo ba de a nti ma me nsa ne nkotena nti ne ma me esa ne tena ebi nti asembe oban no so yo adwantwiwa sesei masesa kra enu nti san bra edi ade eno de bepata wo de asem no kan ye ma wo san kodi na chi wo san kwa wo de toso mienu asese wusie me pa cho di dwa to ne si ma me bia na me ne ti fie ni me fie wura no eso eno mo na me kasae ena ma me sa ne tena yi ena wo sa ne tena ye pa cho na nti wo koye no koye ho ade no e pa cho ti wo koye ne di se ansa wo koye ho ade me wo me ba ketua we na ansa na oye me ho ade o ba no se wo saying wanya 9 months 9 months nti oye ho ade na nya saying 6 months enya abosumi nsia e pa cho abosumi nsia pa cho we dey se fresh ya wade abosumi nsia na ate wo te hey yey adan oye ho ade wi ye na ne ma pascal ya na e dey na see ma me kase minim boni a me ye na ana minim de si ye ma okwo ya na me bo oh ja na o pa che se na wo de ayi awade an wakọ be me fa se be 15 years wo de na ahuso be ma ni problem bia wo ma anya ne boni da esle so se wo be unim wo be bie line atum wo se so a wo bia be ka se ma anya ma fun boy ne da de na wo so ba ye ma be me bia no me ye ma no nti ede na eha be abrante ne sa no se wenya oba wote se wo na wo ka hu mfumso bia ni ho bibia twayopo wo ye bibia ma ne kama na wo se mesesa maniema ana mefa mata de ba ko mienu adwane agya wo ne nkoda no bibi pambe ma no ma minim ade kro na bibi pambe ma no mesina bibi pambe ma no be ma na complain obi an complain wo usubanya ma wo bi da se bia mo chance mo sofo na wo bi da e ha cho da bi enti oware wo bosumi ensia mu nie e de na si ya be ma na dwane e pa cho de minim sesi ye ne se me yare da ho no e de yare o ma nipa na me de ne kan bo mi dua de oje bo sia 20,000 won be a sport no e pa cho obo wudi asa de se etomre bi na sika ne nyama no enti asa pressure ne ade na se na mo de ye adwuma de ntire ntumi ntua me pa cho adwuma ne begui be ma ne gu adwuma no adwuma ne begui ye na se sport wo ye kwasa nka wankasa wo ye nso na wo yare no se won pa kro no mo wachiri dua wonyima dua nya nti wo yi na nya wo nti wo da fie be se me pa cho me dad me yare ado be 4 months ni be 4 months ni okay ahaya Akoma 87.9 FM gusua na minu no adwa entwiwa na asem no mu yewrem na abaya 29 years wo wade ya bosumi nsiamu awade no be me ya fefa ne ne manyina wodwane yanya sen wa cho 3 months bosumi yensanie wa fra woda wa cho de wo fra no awunya no friend na ne phone wodum ne phone na chese bosumi miensanie no enkoda no nkra mienu no kapre bakra won fa mai pa cho de mitie wo e pa cho de
me guso me no na ya beba ho na sisi ya me rabi aboy ramunti ma me mo na kwa ba be me na mo akwa ba we ya me de ma kasa gu fidie me mo me na pomo e nyame adom me ho ye awie yi awie yi de boko se mafidie no ana metie ne tambia entino menya moka bibi se akora bi akono mu soda wapra nti abudofo meye emwa menso ehona me wono ni frigwa me apem so enti monamba ne ana se kontem nti ana enti mi emfa be bone mako enti mi yaya no menso betwani mitwabe misaka kanzo na kan de me ato oye kwadwuma ne kakra okay nti goswe die na nti na ba nti goswe die no ena me se ne sa na tie dia sika no so dia so me de beba nyame nshira me de beba no so ye de do so ma ye pa nti sika na 100 cedis na we na ase no so papa se obi ama me 100 and kwaja kasa tintin ye o ya me be tra so kra obi mu anu obi mani chichi nu achi ma bibio so abo ma ba enipa ho adwuma na meye me meji nkwa ne de ma ba mu obibi aho obi ama me 100 Ghana se kuma no otu enti edoso pa be ma edoso pa enti ye rade enie onyame onhyira nyame nyo kese on fa sika ya wayi bebo agoso we no on fa mie kwan to ba bia kwan de se adwuma sam ne nkoyi na bibia da wakoma so a wo hwe se nyame enyema obia no se nyame ne ka do ye ho asam de a ewo twromu de a ene won fa enye ne wo hwehwe enfa ema na dako utwamu a wonso atumi abo awura aka se nanu a me be donate 100 Ghana ma Gosway no me su benya dansidie ya me ba bedie ye nyina ye ne atimi ache onyame onhyira ye da se esme da mase sa papa nso na obi de Victoria okay Victoria bin so de 50 Ghana aba ama mama yesi na de ba ye Victoria Vic nyame enhyira papa mama yesi ena we so kwadwo asamoa okay kwadwo asamoa nyame onhyira wo papa Gosway eda se your sister baako Beatrice Frempong ono so ewe USA your sister Beatrice nso edie nie me pacho 245 Beatrice nso edie nie medamase nti mame mo bo numbers no ebie mo ema o me pacho 0245 no we de munyai no mfa no so bie mu so aye busy enti gidie mede ma wi wo de atweroto ho wadawroma 0599 yes me mon kakra go say e kontam do 0599 814 926 0599 814 926 watch out 0599 305 202 0599 305 202 0533 48 77 26 0533 48 77 26 edini ya Mary Akos ade menim se wa fa ni nyina yeguso e kasai ubetumi de wodie no aba yeje enwumre no nsia first surgery hyase kolebu Gosway echina yebehunu ba bia a doctor for ayakoduro mienu nti yewie we ya ne aye baako no aka ho yehia wo mo a yetumi age no enkwa kasaguso fabra ubenya dance die emre kwa animu no yebese abo dance ne bi de achemo okay wan fiewra okay edinu wo ho okay fiewra bi yo okay Osman Majua Hamburg Germany Osman Justice Ochre Kwamona Justice Efribaye wono so ede ne diaba Gosway 300 and Akoma achede enso 300
yensa aka yebechem sɛdeɛ wode aba no pɛpɛɛpɛ wonyame nkɔso nhyiramo sɛ momrɛ yɛn na mobu emfu yɛn kɔpem sɛ yebehunu sɛ yɛba no ne ho atɔ no deɛ wɔsɛ yɛkɔso a na yɛ sponsor no ɛna ayi parents no nso enkrankra mienu ɔmo nyini yɛ ɛna nkwanhyia se abeto wɔn kwan mu no akra no yɛ nyinaa yɛba nti yɛnkɔso na yɛmo ano yɛ kakrawa na yɛgye ne nkwa a nkwagyeɛ ebeba ye fie na bibia ye kama enti adwoa ma efie wura ne sika 20,000 no woni ne konya no baba ye because ono no bobosia ebe me nwanwa se obebo odua wa abra wonim woni ne kokon e wo sika no ho ana e ba cho ai na me wo me back to one na se pressure nyinsin mu nyina ne ma awu onim no me ba ne da me na aso no onim ko ti me pem pono na akora ne ye ma hye no ti aseto aso na ye na me se adai ti me nko na me deka sika no de ma me na mentua enka wansa ankɔgye foforo ama me ntinya abotere na metue sika no na me kan se asema wo kan ye ni me ba twa wo boa ajo ayanya nkoda asema wo kan ye ni na fie wura no koye no kɔbɔ wo tanua Debbie, I don't want to say no. Obodua no wo efie. Nti na wo ho. Na me wo dem. Na me wo dem. Ena obi ba wura dem ka che ne se ma me na bodua. Ena m si you mate. Nti ne kuma ba akọ ka che ne se wo na no nti na me nim se bia wada ne dua no. Adwoa, wo di obi ka woni nete na wo kɔ ka asɛm wei kɛkɛ nipa kro no kɔ ma wa no yɛ den. Wono so yɛ bosia ene wagye ama wo na che se nye eno ko akra ne bose no wagye bi atua na asagye foforo e ba twa wonu no kokasai ti se edua no modane me ba twa edua ne yadane but na nsem ho no be free last week komo ho ano de china pasa aba ho se obebo me dua adan ni sika no ontua nwie me ba twa da bi akasen aka 80 million 8,000 if you run sika no ntua nwie ena sports no a wogi sika no bi eye no eno nso aguo ba twa wonu kuru na gunu me pa che o be ma no oba ya oba be ye ho ade ni sika be ena ode ye ho ade e ba twa ndi minim ebra wo free awade no ase no oba be ye ho ade na sports ne da so ho a egu ikran sa wokọ me ba twa da bi emu de he bebe oya me ho ade ne fie na na yetim ne ho ana na mene ne tie me baby one time question me say bra wo ka say be ma no eteti wunti no wo free ho say wo free woni ni gya ya wo ko ba bie no sa bra na wo ko na sport no egu ana ne da so function sa ta na mimi sport no nti okofa wo ba ye no ono no ko ye na oba ye no na meme bie sport no na je so no ko woni mo kwanya wo fa so nya sika adi bie sport no ba cho de enya na fie wura bɛn fie wura bɛn sika na wo kan fie na yetim no ono me na meti fie ho ba na meti abonten dan na be ma ne baaye no me sa ne nya ntokwa na me pamo ne se wonko ti me pamo ne se wonko me hu se fie wura na ma ne dan wo fie ho fie wura na ma ne dan wo fie na yetim no enti ma me free dan na metim no fie wura ne ka kire me se me nyem me ba no se ye ntimi nye dan mienu sa na me metua me de ono so tua ne de enti ma me free dan na me wom ne ba be ma ne dem dan nim ena ode me de ne ma han no ode wo de ma han e ba twa enti me pese mu se fie wura be sika fie na yetim no woni be ma ne timo me ba twa sika na wo je ye me ba twa enti be ma ne ba sika no na obefa wo no na wonya mi sport no na me bi ade en wa ma wa asba yen won woni be ma ne tena me ba twa ena hu ne se ni suban ye me ba twa ena wo free ne nchen sport ya se tema wo free ne nchen no aye sport no me ba twa da bi enti no oba the second time no de be ye ho ade no emu ho no na nkwaje sika ebe bi sport no ena ade she be ma ne nsa wono na dwuma no wo ye ansa na all sign ba no na dwuma na ye den me ba twa sa time ono no se ba no wo temale adwuma me enti oba adwuma no wo ye na ye den na oya company work enti memenye ba no na second one no na panyin no emu atwenti na ama meni ahoden
ɛna ɔno me de ba ne ma ne sɛ ɛne ɔno no nhwɛ ba nti ɔno gyae ne nsa no nnwuma to hɔ bɛtena awowo baa mu ɛwɔ nsa no dwuma no deɛ na ɔne ne master na ɛyɛ nti ɔne ne master ne nya problem no ɔgyaeɛ ɛna ɔde bɛyɛ company work no before wɔbɛhu no ɔyɛ company work no ɔba the second time no ɔyɛ company work no ɔbaayɛ no ɛna ɔkɔpɛ company work no yɛ ɔba no wɔ 14 years na ɔkɔ school mpatwa ɛnka wobɛtumi ama obi atena no na bɛrima no ayɛ n'adwuma dan sɛ bɛrima no gye n'adwuma bɛto hɔ na ɔno aba bɛrima no gye wo adwuma no na in this case mo lusi ɛfa baako a ndi sika bɛbɔ o enti mo mienu ɛne nkoda no nyinaa no sports no ɛna mo ni da so but nka bɛtumi the sports na mo obi no ɔyɛ na bɛrima no nso ɛwɔ ne tamale na ɔno nso yɛ n'adwuma ɔde bi ba na ɔde bi aka ho n'adwuma no gu yɛ ɛna ɔbɛgye sports na anasɛ wɔn na aka so onya n'adwuma na ɔmɛ manage sports boso me so yɛ na no ɔntaa nkɔ adwuma no nti me wɔ hɔ no ma na ɔmo manager ne frɛ yɛ sɛ adwuma wura ne sɛ no so yɛ buroni adwuma ɛsɛ mu ɔma adwuma mu bi na bisa asa ade wayɛ de na ɔse wɔntaa ma adwuma no nti wɔn mpɛ sɛ ɛna ɛnyɛ we nkwa ne ɛno nkwa ne first time ɔtaa yɛ saa na me akɔ hɔ akɔpa kyɛw na ɔma saa afa ne biem ɛnna ma ɔde gyae ha yegu so bɛrima no yɛ hwehwɛ no ne yɛ pa kyerɛ no sɛ abranteɛ no ɔhu no bible so be miɛnsa ni wayera ya yehu no nana yaw meboa ɛna ɔse ne guy na mu ne yɛ sɛn skonda stesi wayera wayera ne nti skonda so ɔhu nti yegusu ade a yɛ hwehwɛ no na bibia tumi ayɛ kama mepa kyɛw ɛba ne sei no maame no a wɔbɛka bi ma abranteɛ no so wasesa wɔnyɛ biem ya wo cycle ne hɔ no wakɔbɔ maame na mane sɛ abranteɛ na adwane agya mebacho mu nyina anim onim na osɔfo nso mebacho onim osɔfo nso nim sesei okay yo is currently switched off. Please try later. Fɛ baako ka ho ma yɛ biem ebia na nyame adom aboan na baako no atumi atomu mepacho mo fa no picture no nto na yɛn hwehwɛ no skonda nana yaw aka skonda mepacho no na ɛda so no wonnim no baabi a bosome ne ensam nie wadwane agye obai ne nkura mienu okay Later, the incoming number you are calling is currently switched off. Please try later. Eddie bosome ne ensam nie skonda janema mienu ene ne hire yehu no onfre on Sunday sika yenim baabi a wowo wakona busuafo ho mente me patwane abusua mo ware on beta akire no mo koya mo se de me patwo yesu oni ho no mo oma ho oma afie ho na busuafo nya ne maame ne papa ho me patwo dabi nti mo ye ho ade wan ne betre mu onua mane ne wo fa bi na bae eno mo nso so mo nim ba bi owo e ba cho dabi okay ti say efie na motim no ho na mo da so te e ba cho efie ne de ta ma na so am efie wura no etu ye nti say mame u kasa na wo si container na me ye ba wo me no na me ne nkola no container no wo ntua ho kanwie ye no na da so dem na fie wura no e de wo ji loan wo no ho na aka 8000 no o metumo anjua ma muk dan kason ade be ma ne be ko na onim se mo dan ka na be so ana ba chan no onim na onim na mo o be ko no na akase na mo dan kason o be ko ne fie wura no ye correct control into mo say 2 months into mo say 2 months na di science a wo dwane na ka be 2 weeks ama time na so ana odwane ye ba chan obesesa ne nyama nyina na sa atade ba ko na odwane ye ko ye ti mo ha no frɛ me say me na me pesa me kasa no ti o ma ne ba no so kyerɛkyerɛ ne me bi so onkoyi ti ne ba ne yi container no eki no eno koyi ne menti akora ne ba no osema na sɛ ne ma me papa abegye die ne me nyina no wasesa kɔ na me se ma ne mfa nkɔ o ma wo ba 14 years na sesa ne ma na wonye ne ma ne ngu hɔ on fa nkɔ yi mu nyina mo te dem aka ne mo dan kaso na beka na watwi mienu ma de rent control for kan na aso no odwane a wo se ma ne mfa nkɔ
on fan go say na hu ne se wono ani padua no kra wo ma na ne niema no na akra na fa nkokora anka ba no wo ma nse se mo da container me pa chan so fo nim pa chan woni ni na na kwa sorry ba kwa na me pa chan asori no ono na na edi kan ko eni ojaye enti me fie wura na de me kwa asori ni ye se betimi ne sofo wo se monka bomo no nyina sofo na oka ho bi me pa chan e di asem na oka hin sofo ni be shilash 87.9 on be sha ware no so enti ebra e ba se be ma no suban ewo mu nya no o san ko bo sofo na mane e ba cho de na wo ye nyina na me bo sofo na mane no se de ya no afre no no atu ne fo sofo na ma wo so chechire mu wo bisa ne se wo bisa question ba ko je so wia no si ho edi na sofo kan ya nsa wo kwa question sofo no ye no me de ko to sofo no se nipa esesa nti bi aware na chi no obesesa ene ma me pene so se ene mate wonye me ho ade no no sesa ye di se sofo no odwane yakobo na mane no sofo eboa won kakra e ba chan sofo no na ya na eba ho sofo no na ya na eba ho besra me na wo mpa ya ama me ne nkola no na bi okwa wo de bibi kakra hye nkola ne nsem na se container no ode ma wa han no ode ma han fie se ba cho de ma me 1 year so 1 year bia na metua enti container no so a wo ne nkura ne dem no so time aso ba cho na ni 3 days no na ni wura ne ba on mo se obejiki is no na miss and many ma bi wo mto ma me pepe mi nyimu Akoma FM 87.9 ahaya Akoma 87.9 FM akoma mu nsem dwumadie no eno a na moaso eguso ada mutie no na ye hu ade no mu anya sika yo Kumpacho ana open. Hello Pastor Julius. Hello, Pastor Julius. Pacho me dinu bi Julius. Me pacho omo na atro e dia ma me Pastor Julius me pacho Pastor, we dey wada room wi anya bone na ye nua ba adwantwiwa na de na asema beto ye ni mu se ne kunu adwane agya no ba abosome miensam nie na ye bisa ya no no chese aware no kura no enhyiraso ne bibia no 6 months ago wo na siwu na so na me pese me hu se odi asem bia beto anim afa one ne kunu ho ana Okay, you say kakra bi ni pa wa me say omu na ye enipa me close to them me ni din komo de bia me ko ho ni omu ko chi nyankopon asem enti amaware na ya ampa me ko shira so ma omu ya taware no chi no emi sensem kakra o ma na ebi amintini ho ase kakra abem bi na chi ni omu din komo the recently no de to many said na no be omo chi no omu etu o advance omu chi ofire ho na otu fire ho ntu fire no ko na bushie na me ko bisa me so be ma no wo no so number bia be ma no kura nam nti kakra me ni fa ho no be ma no no ye wasafo bada mi so mi bebre oni asori de asofo ni asofo mamefo ye afam de bia eye enipa adwen sechra ye really so la enipa nti no mo ba sori obi eni o ye pepepe like me kan say boni ni ne ho enu o ma sori ye nyina ye nyame asam ni asese nti no se bia be wo su boni a na so oba wa sori asanye crime o papa the TN say 3 years ago. Mama a party was sorry. I may be invited me by, which you invited me by, no. Many drink after that to climb me be later now. Miss Uncle no. Which you know said the all kind of try so many big drink because now said the Ansatriano and Yan period. If you try to see any big drink ya china bataya. The Kenya Bataya, who I know na or the Bearman about sorry, so every mammy by a sister do about sorry.
sata mo no so ba e no onyam yoba de yere mpai bom ta na chia na nyankopon ya na dom no no be waro nti na ko be ono oba ne kra no e ba asori no mo fi ni kunu no nti oba no be wo asori ni ye kosra ni ni bibi akosi se de beto na nim so person waro no to ne be bi na so why not radio se nyankopon de ni mo nyam because I'm trying to do radio ni ho nti so person waro ne be manembra ma me invite you no be mani na ba o my office e ma ye di komo yo se me catchere ni bia me catchere wo mo ti o mo ho afi anfa na aware no ba so nti sa na me no ma na mo ntu na tie nda mami misa esanse na wo hira so no anye bia da bi wo ho a na ya oba ye se oh pastor me yire wo suban sei maka won tie tunefo enti sa dakoro me dwane ya jano o da bi na ya ani ma me ka bibia anfa na ye ho sa na oba yi nsu be complain be ma na ma wo da bi bru be no oba na da ya re nti na me na me ko me ho fi ko sra no ko bompa ye ma na o ka te me se suban ani kuru ne da me bi no ni ye ho juma o ye kra no no de juma ne ma no so wo me but bru so ko diska na sa o de se juma ni bi an ko diska na neska na ni fanka ko diska ni bi an na ni fanka obi sa na be ma ni se da emu akonta pato bi an kire no nti ma me o mi ba ti be ma na ba 3-4 times ko wa so le temi se ni ni si bi ko mo bad be ma na ma nti oba ni mi di ko mo e ba problems a wo wa ni nti se ye hwa de asi se abrantie ye dwane ye je oba ni nkra mienu no wo hwa abrantie ni so a enhye da nye wo nwanwa sa before say me ni be hu o no na o matna wo kra ma o ba pa ni ni wo se sem se DHS3 na o matna wo nti o second born ya me tan se be 1 year ni kakre ni na me bi hu o mo na o sha o ba wo DHS3 be 50 years and that is o matna che amo mu mo ansa na mi hu o nti mi se suban ne be na o ba ni mi suban ne be be si be kakra ni so mi o mu shia ye nti ni o mu shia ye no according to Obama ni dey wan complain Obama nkere meta so Obama ni bibi an ni nche ho but Obama na ekire no na Obama ni suban ya wo ni na ni ho ba ni ye na ko mi dey senka no me Obama ni be shia na de wo se me ka kire no me na ka tie no ba Obama na amaye nsia ko sise ni ko busa ba Obama ni se Obama no ya wo su hu de bia Obama ni nam oh okay na se de ayiri o papa mo kra mate se wo kra na ya obo ano e de yemu kakran se be me na wo dwane yo se ya ba ya na dai se de afoma ba beda you the book of Exodus ya so na so ni dem bi se de asem no abefa me nsem na ba be wi so nti wadaro ma di obetimi aya e beboa ma asumdi aba na oba no so nya na nidie no ko mi asa de o ke me dwene ho a etete me ka na so bi ne be nyina na bi obetimi anya bidi aboa wo ne abisua no nti ya asem aya di nti abeto ni ni de kakra bi ya de na mo so a won so beto aso aya aboa no na oye bua mi ni se ya bi so ni beje ho pa ye guso ya bu obi akra bi kra de ye wie o papa we no ye active member obey ma oba ni bi ati akokakra 2-3 so bi a 1 month bi na oba ene we de beba besra ne abo afode kakra ma no wo mo kika wo mo sa se kakra na ja ye mo afode kakra ma na se papa ne dai kaso ene wo kotra container no so aso ho ye twene ne magu abonten se so twei nti no kwasi akra na ja ye mo afode kakra ma no ana ene bi ebi tumi na nka ne se ya o sa asoro na nyame ko a ye bi na na ye dia nti ene me bi se asoro ne mponi so ni si adwene ho enti nko ani be nti nyina nka ho asenti si a wo sa afa no mate munhia no ye ntoto adwene ne nyina ye hunu kwane a
ya be for so a ye be hu abrante no pastor ye da say ayi akoma eti say ama me remu kakra emame kakra emame ayi akoma 87.9 FM akoma mu nsam dwumadie no an waso eguso amuti ye ne adwoa entwi wa ne kunu ya je say wa ye no ho ade awade yi de wanya awade mu de mebo a me sister wanya aware mu de 6 months red flags no show ye kwako ba ye na wo be ma wo wabrabom wosimagia ise kofa no wasesa obesesa say wa will be wo ba bi ansa na oba na woni ne mani oh nti wo hia no wanya mfiese eh wo hia ayina tu kan be ma hwe ye na na bi we ye wo hia no ba no aka bi ahwe dada mo a acho debi kasa ma menti acho debi enti ono na te wo nkwa ha mu acho ono na e break your virginity acho na yawo askonda ya wa absconda so ampa ne guy ne say oba ma no mokọ na mokọ akofa emema no a me pa che wo eya muntie wo mo guy na mu ne ye na se de wo mu susitia no ene wo mo na fofo e de pai wo mo wo no ne de no che se wo bi otupia fajan ne guy na mu no eno kran so watupia fajan wo bi de miss call no okofa no ewi akire na miss call aye adwuma wo bi the devil ne guy name eno okofa aye ewi akire no abaye devil ama no me pa cho guy name no hu hia yesese because no na ne nafofo ri hwe ne su a no mo de side no e de ama no e de asam anankra ben e na wo to e de ama na na ya ba bi e wo bia acho ba bi wo na na ya wonte kasa kese mame me select yefo se obi a wo hwe me so onim ba bia wo wa on kan cha ne se me sere no afi de ma bele ma pem de medie kula eden say container ni mu na na ye mani da so no eno so afiri mensa ti me send baby wo bia on de ontwa nani e mehwe nkola no na eden e bia na da kro anti asempa ti se me hwe de e kona ma mi nti mi nyina no biem eni de ne doso wo doso me ka se nyina yesu meduane yesu me danya ne yesu nko a mi nti mi kura na ma ka sembi won finfi o mi renfi da kono anti asempa no eno ne de o pese o ye den da bi me pese mi hu eno no ye den e ye bia no ma hwere me nkwa kora aja me ma na je so be hwe ho akonfo ana adwa o pa che mi so be hwe ho akonfo na mi nyo be de me bag to an ma ne de a e ke mi aka me nti ase akua so performa no ne kowu akua se fabre no ne kowu sport no wo kwaje bosia no enu musika na modi kwa ya yefro no sport no musika na modi ya yefro upo obi di na manu akowu sa akra no fe akra no hu no fe ena upo obi di na manu akowu o hunu wo kondo wu tete ne doso se mi mu abia me de bo ankola no so ya ade na mo ba bi de me ni emagu kura kam ya adwuma me ade kakra ese wonya adwuma bia acho de ana ring boso na shawo yo fe ma nyem fe na ma wari pictures mo ni bi acho bi ni me ho wo twitwa bi de you try the phones so man na before you try the phones ma fa photographer man me twa kokoro bi amamo nante me ba cho David awari ni last say for abosume insia ama be fa kakra nu ma me wache na ye mpepa ye hwena no ni ye nusuo kakra ye sukure jahem aya 87.9 FM ama be jedwa na emom no God's way enwumrei ena ye be ye surgery no de edin kan enti no ye guso ma me mbobo numbers ne mawo emeka chose numbers ne de enti na me start me ka se mo ntwere ni nyina enwu ho na o de fa ha na ama watumi e de afa na atumi aboa enti ma me mbobo bi ma na ama emfa ye nkodwa so 0533 487726
0533 48 77 26 0599 814 926 0599 814 926 and that last one is 0599 305 202 0599 305 202 okay nti eba no na order won din no eye Mary Akosua ade na emisa baba wa no ahunu asam no kan no anwene hu yi on de ne ba no hu fa pa na wo ne ya wa mre abosumi nsia no aye abosumi nkro no so amfam bi ma da the story say ya bi na wo yi a woman bi sun ye no wasi e nyankopon meti ha o mi pe bi o wo bi pe bi tokuro mu a wawura ntwom no mantwom asofo ne akofo anonte wa yira wa memmene pa nonnom kwantana ya wakogina apa ne ho ehwe egu ne ho onya bi ye ni so ye nyina wa ye o waye obi enya bi a wo so obi magino no nkowu we di ebeje me sponsor wa daka me sponsor na daka me sponsor pons ama fami no mu a ye ko dwom ni akopa adwuma ye na adwuma ko edin at the credible microfinance womo eye sika korabia ya wono ewo kumase asante mantamase na womo so mo pa adwuma ye fo pa ni manimu ya ene mo aye adwuma mesra kwanyen eda ho firi sabere akopa mbronya bosome de to so enum bosumi wei ewu anisa eno nte wo akwanya se enafu akakra be se nan ya ka yanimu insa wo be ye adwuma no na wo se fatanko ade animanimu ya wo be je so na fe wo motimi afu adwuma na credible microfinance ese wo no mo epe client office officer manager ena fe client office assistant na wo mo ne mo aye adwuma na se wo ba na wa be je client office officer position ni de ahwehunu se ahwehwedie yegu akwame wo beduru ho ansa na de application na ba e wo se wo ye obi a ukura bachelor's degree almost per business with emphasis and a microfinance and answer development finance and at the end of to be a ukutano one measure amojuma and was so you be so part their experience and ye kuranom baby a womofa any pano and was say why a juma or hobese in fiemium sounds so and I was say you be a why juma and was kakrabia a demo pa bese in fienum and son of motimi at the juma yamau shannon so say I was so sounds so you be a kuta driver's license now baby a womo f4 juma ye kumasi kuropon yi e wo se ohunu ne nkwa ne ntwo no ahodo nyina mu ansa na adwuma no wonsa akabina sanso so na ekọ e de ama assistant client officer no also their qualification wo mo se wo mo degree in accounting and as marketing or finance HND accounting marketing or finance computer nim de MXL ene IT ne wo sa wo bene pa software ne ade nyina no wo mo se wo mo hwehwe sa hwede ne ade afiri ho e wo sa won so yo bi a okuta driver's license eno nti adwuma wani je ho na se wo se fata ACP tanko ade a wo mo number ne age na fresisi a 0536 266503 0536 266503 nya sanso dia e wo se fa o CV no efa 231 group gh@gmail.com message su bi omo mail no e 231 group gh@gmail.com wo dia wo mpane to mpane no bia number ne amedia to dwa no abomoden afrem wo so wani ha wawie pa wani pruso eso hyehyew ene driver fo no nanse wani nintina aseka ne kakura enya wodem bomoden so obekọ Divine Eye Care Clinic na won ma hwe wani edi ama ehwo ena chese wo kwa wo mo hwehwe wani no so ekuro na abaso anasa wuntumi kenkan glaucoma test ahodo ni nyina wo mo eyebi eba ne lenses so dia ene bebre na lenses no bebre ewo ho progressive lenses photochromic lenses bifocal de kenkan ne de nantie nyina ebi ewo ho frames ahodo nyina ne border form wo mo se wo mo edibia ba eno nti wani hu senkan nyina da fakodai Divine Eye Care Clinic na wo mo hwe enhwe wani no kama emfama wo no asafo kumasi asafo market
Market, one more Eben VIP bus station 0244175788 0244175788. Ye kwatwa de papa dia besia dem nam se ne sika ni ho wo twa de de sidem a to de be che de ye papa be sidem a che gise wanka so wabre no yi e de che eti wasi so abante ababa wa wusiesie wo dem a wade fo fe na wusiesie dem a fo ni kire mu e wo ANS Electronics nam se ho no enuoma no eye papa ne bo no e wo fom esan so a che se e be che pa sidem a che pa de mam eti ho no kwa no so kura 500 Ghana ho no mo ntwen promotion ansa no mate enuoma so 500 Ghana wo de bra TV papa benya bi afa enuoma hodo bebre ti se laptop and the chargers ahodo system unit monitors tablet any remote nyina one more airton bi ewo ANS Electronics enti one more shops no wose nkrabata no ba ko ewo Sotium Market awoshi Alan and afei Oduman Estate nyina ewo nkran eno nti wo so frɛ sa wo pe delivery a wo beje so 0244973955 0244973955 eba ni tissues a enhwe benkum enhwe nifa enoa ene flora tissues ye de kwa yi asikosu ye de ko dwam ene edidi ane de apepepe ya no honkore ko school na de bi e de ato de bag mu e de ama no pani ba bia na bia eye flora tissues e ma wura washroom a eye flora tissues eye kama pa sa so ne wo ma dwene hom e de toilet rolls e de aka ho multi purpose towels ene napkins e fiefie mu ba bia wo bia no ahonidi e be CPS ta enoa ene flora tissues top choco chocolate spread and a top choco chocolate drink enso e wo dwasom eyo my Ghana koko ena wo mu dia ye ede papa chocolate spread no woteta friend sa eyeye wunya pa no na de famu di nso ekoyie pa 3-in-1 chocolate drink no bibia wo mu dada koko milk ene sugar no ni nyina ewom eno ane se wodi nso hye na de wo no woti no aye ready anopa wia time bia pese wodom koko drink no top choco 3-in-1 drink stores no ene etufo am Ghana ha se wo se ba bia wo bia no wodi abomoden afre na won mo emre obi 0243 033 0243 Top Choco 8 chocolate. Mommy, yo, and na quick credit investment. As we say for Ghana card bra. Na wa mo bosia. So hono he, we dia bosia no enye collateral sam enye bie susu enye he bie account bia we dia no so kura Ghana card ba bia wo bia adwuma bia wo ye bia no. Wono meje o se wo pedwetre afa na wo hye adwuma se wo pesika tre adwuma mu. Aba adwuma efo ankran adwuma efo bodwa bedwa ba bia wo bia emergency ato ache wo. Na wo hia besia e de twetwaje ho no enhwe benkum hwe nifa enoa ene quick credit wono ma besia eho dwo na esi ho ewo fo wukuta Ghana card na ye Ghana ni nkwa de awato di bomode so obefre na wono age so na emomu ani na ho wono mo besia ewo internet no esom 0596920833 0596920833 me da say Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumade no a ena waso eguso awutie no ye first case no ye adwoa entwiwa esreso ena odi free ba ye nana yaw be ma woni no awo mienu omo ya ye fro abosumi nsiemu eni be ma na tupia fajan bosumi miensani ya won frefie ye frɛ na ye nyano jankora mienu e de aboba no so ye ne sofo di nkomo otide ekoso second case e ba beto so hyene so se first story no ye Delta paper mill omo na de floral tissues aba edwa eso ye ntwa ye homra tiawa ye ba ye besan akọ na ye ne ye second ye the second case no atso Mido na den na wote ho a waye stay for sa no ono kwano no jama wa bre Akos sani amensa ne menamu twetweme no emu aye titiriti mentumi mpo nsore wo hu na enwanwa enu a me fridwom bae na me ka kire wo se mato 3p garlic mixture ba enti numbi ansa na wakoda me hu ya ne se wada se wanom 3p garlic mixture emma moja edu mu afusane no echeye natural garlic papa bi ene ye dia ye aha na no na madam fu kofi mpo ka kire me se he work natural health for bi bidrobi omodi aba ye fe no 3p garlic mixture wo ko tojo ne wapos wo se dienti na no bae starting yanko e pa cho dienti na me wa ha no eye ni bresem wo de eni bresem ye di nkayaka na the starting ti start we we share me bi nkola bre na me netina ya si wo wa na me ne wo me ba penyi oye oba Akoma FM 87.9 Kumasi ne wo ketua na me hwa asetina no ni mi wo mu na emwa me na oha me otete me
ti me ma adwen say akwala we nyame ya madom na opija akwala na mani nyina me start madwuma anka me ntimi ne ntine bi before say obeba ne nso no na magilu de ye adwuma esele so de obi anim me bi sports e wo sele so edu weekends ana manu aduane kakra e de aka ho ti obaaye no ni nse ne ba na wo say me ba ne nso panyin mu ni ye ntina na mebre ti me handle adwuma ne ma ne say Akoma FM 87.9 ena me pe no fi say yes wo ba totu a etwere be mabo nti kamen ti me fa ensan no ho abla wo ho mfa madwuma no enkogya obi wa abonten me so be hwe ni ya ama me ti me gya adwuma ne hye ne nsa me nyinsen mu ene ma wo mu nyina wo na na wo ho nti edidi ma na ese adwuma no mekọ adwuma no bia na ekofom mekọ adwuma no bia na ekofom obi nso ba no obi sa ade no no anya bia okwa a wo mabiem ti na wo sa wo kope sika hoforo sa akofa na ma no gum ti me ya na masa akope sika be fa na ma no gum Akoma FM 87.9 Kumasi ni ho hwe na nyi me nyi me bai emu sensem ekanti na ekanti ani di abema ni di bopi a wo mantem die medie kura den gise makwaji nu na mde bia yi ahwe me ho ahwe me ma no me hospital no ya di nyina me a ma me kasa me hospital no ya di nyina me a ti ekoye ko ba se me hospital kura e check me BP a mo muso mu nya bi ti I work am na eden na me nim se me ekọ na de me mabiem we said me tu ko bonsu so se me no so mo check me BP e bi ma Akoma FM 87.9 Kumasi Nyankopon ye madom no so ye masomdwiem nse wo to ne ba ne din no ye me ho ade ti me ba se to no wo na msi da bi on to ne ba ne din na me pemu me hwe no wasesa mama na ye me ho ade okay eno me de kwoto me wo fa nim na me wo fa sese woni na wo me yenu enti wo mpene ma ne nya wo ho ade no hwan na wo kwa wale no no anso de kwoto ba bia na me kwa sorry na sofo ne frame ni mienu nya sofo ne frame 2 times eni ye di nkoma na mse da waka ne sa de a mate ti wo ko hu abusua eye me ho ade to ne ba ne din ye me ho ade kama Akoma FM 87.9 Kumasi oye me ho ade wi obo so me pepepe na me yare da ho na eden ma na enyo easy enti na dwumawura na master e de me ba ne to no ene be hu se de me da no se de adwo da ho 87.9 FM. Like your page, comment, share my YouTube. Akoma 879. Subscribe. Name me a notification bell. No, so press one, you get notified. Share Emma for pin so into me enye and share namonko swa and share. Yemfa bi into your home na bibia yemfa bi so emwa wana wose yeboa wonom na mame mobile God's way numbers no donation line no MBM mamo donation lines no message ni nyina egu ho emfa ba akopɛ mesrew dombo amewate 0599 305 202 0599 305 202 0533 487726 0533 487726 and that says 0599 814 926 0599 814 926 na yenko yenim edi no eye Mary Akosua ade oba mame mo hawie na mom na promise say achara de adumo so nyame adome ho ye wudi ache frɛ mame ya mam edi wudi pa me pede ewo wo voters ID so Joanna Owusu Joanna frɛ ne bae ba chom frɛ kononom afranjo kononom okay awie de bɔkɔ nso bɔ enya bɔkɔ sa mene na miso na mene bra bi sia nti mi sia ye ni sia na nyinsan ba mu ti nyinsan ba mu no ne yentam tete na miso mene ma me bi na ti no oni baba ti mi ano fam sen baba tentam tete maame na hwe me saa ne akola no ena maame no akola nya ATS na maame ni free mu ti maame ni free me so no ma hwe akola na me hwe na kosi 12 years be ma no wa morning nsem wa ma me pampers da
wa ma miskada wa mfa wa mto da ma plani da na plani atrofi ti entam ti to no so ko ware okofo ba so oh okay yanko enti okofa yentam ti se no so kofo ba afro no ba ni film so na akra na nya to ofie na me ngo na chi ti wo de acha pa ba oba ni film no de acha pa ba se de asie bia minya ama ne nkana be ma no no wo ye no no problems wan ha akra ne da minya ama ne nkana ye ntana se na mesi yo mate sama wo ha de wo de cha pa ba de a minti mi san kofo ba afro na me san na ko wo ha we ntino wa kan mate na obeye me ho ade ti oye me ho ade na menyem na me kotena akono no ti ekoda nyame ase wie ya ame so na me ton aduane wa asafo sasafo ti me mu nim sase mu nyina na ma gidin wo pa me ton anwa mu bia nem ti me wale mi gya adwuma ne ye kotena ho ti me koda nyame ase wie wi an kwan sa me man ko school aduane no na ye maduane ya ase aduane ne bibia me ni nto nya ba na mo ho ma me na onpe ba bi ma me na me ton aduane eno so betana won chintu ni obi afi ma me de ekọ na wo kire wo oni ska na wapie ni ma me ko wale so no so awu mi no mi gya no ko fo ba ne no mi no oni ska na wapie na nkula yi sum tata na me ba kete na ma wonde no so de me de no ko wale ayi panyene no oni ska na wapie na nkula yi di sum ba me so ma kom de ne ade ti da ko na me siniema me ba panyene no me siniema ti no yare wo yare ntimi hata ne ma mdura adwa ya mi kwa ata ne ma na mi wura edem mi wura kitchen hwa yi valanda mu hwa me kwa na mba ne de adwa ya na mse kwa atia de wase ma me yefuna sika nka yesem de no adwa no ko to edru ma akura ne no me eno ahu kire ntia ma akura na be ma pa no se muhu na ese awale boni to nya wo sa onso de ya awale boni ma me jimpeta kire wa ti se de adwa ntwa de ya awale boni awale afro ni awale bone pa na mako wale bi na eja me sese de esi ko de me ya madwuma me be ho to ne kama wonso so me nan wa akura wan hwa akura da but me ja bibia am na ka se me kwa ko wale be ma afro be hwe ne be bia so se ma mpem papa de ma ka bu me no wa nso mfi akole na sa de me ba asafo na be ya madwuma na mba ntimi ba na me ma ba ya akoko ya ba ya akoko na odi machi no na me de be ya madwuma me de panyini to school ti woni we ne be boss nto be boss am do mienu nyina to school mo stadium side me ana me hwe nkula yi eye bibia bu eska do ba chese nso hwe na eja ba bia me adwuma di tu me ti di tu me na me se tell me sa ba kuno no ho a wo mpeda bele ma me de nya de se me sa ba betena won chen me kwa akopɛ ba bia atena na me ko tena abutoja ti me ko abutoja nso na me nyim de wo hye machi ena ma me panyine ne yale no ho kire sa tes won first kama it be da kom ebu 2 days ba ta na aduane nto me yem se menya 5 cedi to aduane man keto na me de ato am na me ba ta ma da kom me nyim we na me kote hwe gatem me si su bubui ma no nyina ahunhun me ti bo gatem ma ne fe affect me ti me uwe nte se skama ti bu ha pa edru bnada edwada pa na makoso na me de hwe nkwalai ebu a obi eja na makobubu na me de amankura ato aduane adi ebu obi dan echi na makodo ni nyina na nkura adi machi nkura yin school bi se me duma se 2 years ni ekotra butoja me ni 2 years nkura yin school da me di pa ma me fo esi na ma nko school me tinya bibia me timi kire ma asem kire se ma akon be ma ndem nam so no ada me ba black ase me nka ma se na me ti wa na me su ma akura bi sa de na ma ayiwo su na me sa da ma yekodu de bibia me da kula na edene eden a me dem no ya bubu de ato abo agudam sa da kro na so yi cement agudam chese me nkura ne nya ba bia na chese sam sa betana ne nche wo kro no me kwa so osimi nya bibia ma ne ka fa ma se me de ba me nya bibia ma ne ka no be hwe ma ye kama ma stella sa na no esu oto se me nkura da akom woni ska no wapie na me nkura kom de nkura yin ko school ene nam fie ti ma monka ma asem bi mame ye be ka wa asem ne bi ama wiye papa ya me na ya me ja na mame mbisa se ansana ye ne be ma ne be di nkomonti ye beto aso pa de be me ya wo ka no asem ya wama awade kora fono wo huna wade na wo bofono wo na wo betro up sa be me mpacho woni na jai ana wo da so ne de te menene we nya menene te ye menene te ma
Bema no wo kana asem ya che me da so ne te. Me ne te ma me ni obi a. Woni no. Me ne te dan ba ko san wo chirenti ni ba bi a me fa. Wo free ne nche ne ba ne. Me free nche ne ba me ka san kra wa mfi. Eno a wo da na chi. Me ne me ma ni nyina ye da dan ba. Wo no aduane ma ne di. Me ba chon. Wo tu twanga. Man ba cho de. Wo di bi a che. Me ne anya fine ti. Me ne nya fine. Nti ba sai na woni no enhia nam. Wo hia nam. What na wo de be ye 3 weeks mun de me ni hia. Na wo twem yensa no ni hia. Na oni na hia wo de wade ebola tibode obesire ama usika. Ma hwe de maye. Me ni dia me da nya ho de. Any free ne che so nya ho ade. Ma me ni obi a. Wa ye ho ade. Wa ye me ho ade. Mu ware mfiese ni. 5 years ni. August and 5 years. Asori be mu. Resurrection power. So for be ni chira so. Me refer ni di. Okay. Said ye tie bia no ye betu aso said ye wusi ka be men wasam ya sa meswai minim say yi mo jai kra wotu ba bi akra wo hwe nya boso me say ba so 11 months no busu 11 months muni wo dia to bu anse ya ni na ye be show don't worry da no so ye be show na said ye wani abreed ye na me ka say be man wo bon garat kra to ba bi mo ba bi ametana kula anka me pe minim say wo fe ni say na ba pa hwe nkula yo mi ana me di pa hwe nkole mate ye be di hu djuma so ade na metrimo hyehye me ada uti abo ho pen me we me tehwe gata kese me puto ja da we do gata na do me fi so ti okay okay be ma no anwo chere nte we de mai no mo ho ye fe pa o ye be show enye ne because e was ye ne be ma no ekasa na wo kwai wo nkotu di wa hu o na me kan wo kwai wo nkotu wo baburu wo me babo ya ho chile nto nko school aduma so am na se be ma no wo so hwe ne ma se wo ho nti ye be force na me na hwe ne ma no na me pa che se woni ne da so da wo ya wo ba he wo ba kra no me ka sa no wan fi me wo ba kwa ne ayu ne ma gwa bonti o be ma eye ne ha o megu wani mu ase na emom ye be hia won so ene atrase na ya hwe problem no say ye betumi abemu ya bemu krawie ni ya sha solve e the amount wo bay enti na me mise bisa no questions bebreba e betumi akwa bufuo di aba no because ono na tie kam be pia na pa ba me hwese ye mienu nyina betumi ahia ochina na yatumi asiesie bibia enti yera ya Gabriel inje Gabriel me pa chawo oba yabotre why abotre ye nyina ye behia na de wose ye kanom yatumi aka because mo da sote na bibia aye kama why ene akwa mo meje adwa na fe yenko ye nanim Akoma 87.9 Akoma mu nsem na panel discussion no channel so Emma me say Alpha Industries womo enede choco top choco chocolate drink no aba top choco chocolate drink aba me pacho obenu numbi na ede ye papa na top choco chocolate spread no eno na wunya opa no sa no na mu ahye sa no a na bomodi na wo de famu sa no do na se wudi a eja wa baby wama eno ntu yin bi top choco chocolate spread no ma won sa en can be didi no ozibanze oye angaza wa na abeje so minim se wa na abeje so fudian ye wieka ya frontier didi sa ma enra me shono no ohwem kwan ama chia na so table fufuyi wone ayi an ohwem kwan no mohwem kwan ya frame mpo edede ma di wadi o we invite me mpo me sese de ya hwemani na plake invite na etu fo mi yiri mi etu o adwene nkwan amane yo kasa ka ho ewrofuo wom nti momone nka wom uti prekese nka wom na misuo ne na se mi hu na dey fa me huna sa na me hwe se enkwamba ka se ma yensa na me kayo ana we na se de si ya me nwanwa no me se iti govoi pa nyame anim pa ne agro ne pa na fu ka fufu kwa ka mu invite me kakra
na se de sabe so ni to e so mo yi ku nti wo wi fufu abere pa e nsuo tonso na kwam do It's a shame I'm saying you didn't talk about na kase de nesi aka de kase me kukuru kura mu ntwa ba kumpo oh ana mo nyi number ba ku na ma manum na fa fashion out wo do and me ntwa we abi akọ dabi kami tuja no go okay what can happiness say ya na what say ya no pepe wa ma won ni anya wa na be mo ni aje obi eni so obi be ka kwa wuro be ho ye de ya so to wa ni nje me de anya so ai ye bibi entimi ye dabi never bibi entimi ye ni ma kwa na afia ade anko dia kwa na yanti bida dia kwa ma ni yanti bida na mpo bi bi be ta na ko me sponsor adaka me suma fa nsuo ama be fa pons me fa ai frata de be sha de me fa kala lu na we da me pe me pe nkola ni mi enu nyina ye so ya nya ye obi anko ho nya mada Mary Abua describe by 50 cities eba reception say yemfa emboa God's way ma ye ka God's way dey TikTok obi e dey adanse dey bi buy oh yeah o say friend is Psalm 54 e dey owo TikTok Psalm 54 aye but o say na our friend no little Kwaku's Angel or Germany Angel sa na aye o say sa na our friend wa fa ne di ameti sa na me friend Angel aye o say during that time no Niku konya issue bi say na obi be fan adwuma sika bi e dey share Niku 90,000 pounds and I say euros I don't know euros yeah Germany euros and say na ehun akoye eyi kakra and so I said that ohun say little Kwaku sere but the donation e ba ohun say little Kwaku say asem o ka che Niku say enche omo so be sere enyame adom watimi ni create me atu ska na ama ebia please asema na se bibia mba ene nyame ayadom watime etua ka ni nyina awie bibia afiro nto no to dance dia ene ode ba TikTok no me share that Troy ai mi hu ya na say there bia dance dia we dia metro enti na matro ye ekura mi tu ha me pepe ekura mi na me friend Angel preko ai o si dia na the friend Angel or Germany enti Angel maka wa dance adoye die wo ye pe eya na ma wakoma mu ntene ya adoye no enye meye bia hwe aha mo wakoma mu ntenye uye wie pe a enye ne kra ne beba wo chene bi etumi so kra beba wo mama so etumi na adoye de ye de to wo twen nti me kan ye maame no se omo koya adoye a utumu se bode no ye gina de afen no de ehunte chema no eno no de koya adoye no utumu se de mu die na atwuntwam nkoyie enso no watam we wo de kwa se me de koya adoye omuti adoye ase enti time dia no na boye ho ban ene ye mremu na ase de ya ye twuntwan bisa no jisi e kasa koye ehwehwe mu adoye enkenya sawo nka adoye de wo ye pe ebiebie kwan etete nioma mu kwan emmanuel mese makan bible from fitiase kopem awie ye ade anyame si wo pa ye moma eno de oso de mami me so me de be ma wo de mami twa na woje eno ano no wawie o wawe ne nti ade anyame ani je ho ano no o ma na wo de amawo nti adoye de ehu hia wuntumi nya bia ya ye bi nkakra enye ni nyina na abetumi aye baten kakra no na wo ye kakra na wo ye kakra na won say wo ye so enye ne say because you say oh yeah we expect be oh yeah we need so say mame nkoye na me nya dance de mpacho ye nya no abamabu aha ye ni freely ye ni freely we ni calm down ye ade ma wo abra we ni down protection ye ma ya nyame ye ma ye ne ye hu ne physical no it does change the ye na juwo biti baby bowdian sa de nchewo kanche ya nipa ya dwene nko sa ya dwene se osori anopa na wanya nsu nyame da wase ma hihie
but before say nsuo yi bɛbɛ yi ade onyame yɛ na kyerɛ a wɔahu ansa na nsuo yi bɛba no ɛnu ehunu eti na nipa tumi fa se da manya media nyame ɔpɛdeɛ na ni tua de ni tua nko ani hia no eti mimi se media de kyerɛ mi ami se yi Awurade wayɛ madom wohu me mɔbɔ yɛ Awurade me da wase efiri sɛ he ekwan a wonam so ya ebi ka nkyekɔ ebi pɛsɛ na kora na ebi kora benya anka na wo sɔre wo ne wo manyina mo sɔre anka ye benya kora nka ade bɛkyi no wonya bi kora mfa nwura wanu enso wo behu sɛ hereben woni sika nso wo nyare woni sika nso wo nyare obi wo sika enso ni nnura eguguru ne ho ɛkyɛ wɔtwe ho ni bebre wa ye tua no anyway unsu de wo tua na ye betua okontomre ko so nyina aka ho na ko ya da ba unsu so ben fie miensam nie wo nyame ko hospital da shira ni bia no na mi so obi to me didi seconds no obedi seconds no obedi seconds obi so aduane ben sei obi aduane ben sei the whole day aduane obedi e sei ɛno kra so ɛno so kra ɛna no so kra ne nkyiri nim mako nim ɛnam ka ho fra ne saa bebre so ede ɔtwe ye ban kokra ye ho no ye yam na no kra no ya sa de kosu ammo no muni nko awon nyina fufu na kasa yi no se twabia piso na piano aso ni ame no hospital ya wo bi me yedin dro hospital obi nso yɛ ne ko theater wo de wo san de another fufuo piano na ya hru na ye nipa no ye hunu de nyame ye ma enuma bebre mesi de ye ni hunu na nyame ye ma ye edo so sene ne wo pesika ne ene manya sika afrim da bi o hwe eto de bi a wotumu se ka bi a wotena mu ni jonku nyina chia wo ka na chia adam yanwaka adani bidie ka wa hojo enso nyame hu moba no de wakosi se twintwen ebi okro se obi tumi bedi adanse wa so de wo se be kanam de ko na breaking ye o breaking ye enu wase sanipa de agumu enso nyame hu moba ma ka na ni breaking ye no odu kosi ye you always have something to be grateful for na on man bi okodi adanse na so wo de wo me ye nyame kura ka me yimani ma se no ya take animu a ono kolodie no osori an po kwa adwuma trotro wonim se ne si anye ne si anye no o ya we se nye na okofa nipa no a na ode wo mba pachi number 1 na obesi wo mu wie ye no wo twan wa na stia na etu aka ne nsem ai stia ne tu ka ne nsem na ode awrade energy or the break no akopa ke na me se meni awrade anka me yimani because who kono one who dey say we can yo winning break no you know kumu krofoma na ma ko woni ma de kro ntia nyame so mu e ntia nyame so mu no omu ti mu no e bia ko ye kakra na wo ye no etumi je na wo se ka etumi nya akwanhye ni pe wo mu nyina etumi mu na ba ko etumi ka ba ko adoye bie kwan yo ade adoye no ni de wani hunu no ya na esoburu so nti time bia no ya ema enkasa bebre enkasa me de me ye bie no me hunu hwe obi kasa na me ra ho ama ne papa wono no kra wo de ba be kasa obi anu aka atumo anadwo ni nyina na no aka atum wentumi ankasa wo de nyame aye wodoma ma ade achew watumi age so hello wo hunu hwe hunu ade wasonti asem utimi home wa na udware ye me kai se ye bi e kofie na se course ne ba obi frɛ o se ska me de aba de mo hwehwe na mo mpae na se maame ya so mo mpae se ye jidia na mo na wutu na wo ne jidia ye na ye kan mo mpae obi ya hwefo ye tifo mo sponsor yen bi obi ya kan ana me kan se wo ye da ya enioma na mebobo so nkitinkiti ya mebobo so yi wo mei to me nantia efri evnam kwan ho ekoba
obi so ba etumi enam ho na aka bono onya no no tumi ayera hwe ni nyina ye oni o man kitenkete na adoya ye na wo ye bi no enu na nyame de hu mobo enti eya ye nti adoya ase na ye hunu de nyame eye mayen efise enafom me se adon me nam kwa bi so a obi gina ti janso wo de ne manema bi egu ho sister bi so oti aso a ne nan ya hono wotia so ne nan ya hono mpaacha wo kwantanan wo nim de anadwo amanfo ye enso wo nkoa da bia wo nam so koba twem sa wo ne me nyine twem sa enti adoye no wo fa so no enti ti ade na se na ye bi na nyame hu mobo afi na aso no emu nsem wona bebre se fried rice ho ne ma numbers ni hia na wo mo so mo bo wura ha de ba no mo so ye da mo ye fe se mu ti nyina nyame shira mo mo so bo re mo nyame enshira mo 0533 48 77 26 0533 48 77 26 and 0599 814 926 0599 814 926 0599 305 202 0599 202 so far 0245 301462 no and also eka ho bi into numbers na ye boni de ni na akọ na account no straight away na bibia edem ebia ma go ye hwe ye nua ba second story ne de ye beto second ne de o da so tinti e pese be ma me ba ye rewre mo dodo atwo no na ne no gwa bonten woni na da so de nko ade ya brabra so ye hwe se be ma ne be ba ni atena so ye nko yentwa ne nana yawo adwentwa ne nana yawo Marco unse ememe bitumi ya ade ya na arehwo hwe oba woni na shaase se ahokyere bi kura ba yenwane manente wonka efisa ahokyere de tumi ba obia so time bia ye nipai wo tumi kyere wama mesimle me hutumi kyere mia na ma me bia no na aduane na se de isi to fa me hunu mu no na me ye me ho hwe nyeye na me pese de ba madwum se ma me ni wura dem na me nkoti aduane ni bi na me ne me ma emra medi enti ahokyere de etumi ye de eba nanso yenwane nya ba ko eye mu kama adwune bom yenwane nya oba no obe wa ye bio unse me kan bible me se yese obe emre ye mfa ye saa emre ye ni nie anya se ye mpomu no na emre ye betumi aye adwuma pa na mum emre ye ni se ahokyere tumi ba na obe agina na wo ye bibi kakra because of se be ma no ye de wo ka no ho no na wo tumi sisi wo ba unse yeti ye obe wadi nkwase asempa o wadi jimisempa 20,000 bema ni so banye e no buy wo show kire edie no wasesa wakoje 20,000 wo fiewura wo do ope wasem siga ni mwedo 20,000 edie amount say 200 million fa be a sport aye adwuma era ne koba nyina no unse wo baaye no okaka kakra gu oba asum no oba aye mmere waye wade he wasi waye se pacha waye ti se nkuto no eye dia no le ma emre wo ho wo dia wo pa adwane be metumi eye nioma otumi ko wiade obeba na ne yere bie pono boko no dia ma no be ma ba beda ukunu wo ho o da bi oni ho si ye be ku oba no si ye be we no si ye be ye ne dan o si ni kunu ni ho si ye be twaja kura to dan ni o si ni kunu ni ho esa mre ye no unse utumi nya 1 hour woni oba be gina phone so 1 hour wi wi ya hia me obehia wo am akore no wi wi ma ne kapre na sa ka che ne se ene akua emunya kura o ma me kakra me de ba mawo akua ne munya kura emu kunu nye ananyoma munye ne makan meyi me bag mu sika na wo sa de ama wo ba eno ne ye mere ye no
ɛma yɛ mmerɛ yɛ no ɔbɛrima no ɔbaa betumi atena na bɛɛ mfie mmienu no nyi akɔnhoma da na nso kasa bɛrima bɛka akyerɛ ɔbaa no wadɛ wayɛ mmerɛ edi nti na bɛrima foforɔ ɔfrɛ ɔneyere na obi gyina phone so a na ne bu afuo because onim ɛma yɛ mmerɛ yɛ saa na Akoma teɛ eti yɛtumi kɔ na nkwase dan ho na bɛrima ɔma yɛ sika se yɛmfa ntɔ nam no 20 cedis yakoto nam 20 cedis repacho do twa ketwa bi e de tese so ma ye no sade no de ma ye enso hey nyami shiro yi misibiko na nkwase da ho misadoye obi aye me eye saa bameti mi atoka ama ne yere wanye ho hwe ne nsoso wo bi ohia no na asai na wogina yebo ano no enam so bi yaye madom nyame hira no misidi obuo wo buo me obakutukutu no yebeka ya emfie dunie nsanyina ne ye kai na so yekuru no kro otoma aye no na ye nkai eye saa na ye mre ye tie iti obi ti wo beka so oba wagimi na so saa su no e wo oba bia mu oba bia ni betia na ye ba ma bi se wo ba bia ni betia me mo mi sika so no ma hye ni yie pa sika no e bi hye me bia mi tru nam ja hye no maka atum me ma ba ma hu da e ye ba ma bi na o ma wo se su no abetena wo ba bi mu e bia ni ye se hu se 29 years awari afo no wonu de wo keka wonu de wo nye me ba no kra no obi chimi sesie ya me kwakoshe me ho akomfo se ne ya nka bia nkyere na wo bo wanse wawuso se ne wa meduru ha me se ha ebo amanfo eya tena ijai se wuti fie keka wonsamfo no na ha ebi tumi beka se wi ose asem amoka kire me makoma to me yam si yate damu ha yate your office wa ensam ne niam ye no eni sika ye twia wo fom ho no enya sam ketwa adano ma ko kai se lady bi baaye o se no kulu se wo mu enya bia obeko ode ne beko akoji sika duro ode ne ba beko akoji sika duro ampa so obeyo kada enamfo tu ne fo na wuchi na ba ma wuchi na message se de wa bodam no e ma de se yetimi awochire ye kata so na ba ma wuchi na e te se de wa bodam no de obi sise wonya bia wo beye ampa wo fro woni ni kunu oba wo se man ka me de nka me ye wa mani sika so fa oba wo na sese wo sori na wo ye bibi nkakra because ma de yadwuma ye de e doso enti jiwe na fa ko ye adwuma enti se edu sa na ye de enti na ya wo ba bia wo nam bia na ya wo mesira wo obai wa ye bia ma wo enyini bonia yesa babia wonam keka wo ho ba ma de wo na wonu nsu a hye edra nwuno ye de mawo so wati ase na ma no ye de no ya moamoa so nti babia wonam bia keka wo bra enkola mienu 14 years na wo sha ase ni gina mu wo 40 at the age of 14 so na breaking no mo kwa no ma chia and it 20 years no yawo ade na wo yesa yo ba na onye oba pa ojai wo ekọ 2 years so ma hwe na kira ko ma me chia se de tie bia wo se onye oba wodo wo ni nti yesi ade no se dabro obi ti ano aya wo ye ho hwe enye sa na ye keka na nka nya sanka ba ma we ba ye oyo anka oje na ade de ba ma ode na fa ya umwa aka ware no ko ware aye den nti nana ya ba bia wonam bia media medu onyankopon hata we srew e ma bibi nsi ansa ma ne nte wonka na awe kekere ye fa no nipa ho nyame srew evangelist amen enchi tie for ne ahwefo bio mama nana ya na migu so ato ne nkra se ba ma na no madura anwu ba ma na no madura anwu no ukoba no obai na nyame adu no wagina ne nanso and sport ye no enya adwuma keto o and we start bubu apetehwe ofie kura sesi a no nya customers se nyan se obenya aponche hwa bi o mayanka eni koto aponche koto bi aka ho asimu mama customers e ba fie no so ho na watimi aya konya container a wonya esra so oda asa amadafu bi o sa o start kiti kakra enema obeje di se ababa wa itimi de sa ayinu ye no asi 4 bedrooms
be mo ware no ewuye owuye no no agya ne baba ko kakra na be ma foforo sa be fa no be ma no be fa no so nkwa do ne na anwo but wo wo no onyem be boy ni say wu no onyem no no so kakra ka ogya do ko na no mi ko e be ma foforo sa ba na se mami e ma me ma ni adwuma wa bro wa bre 4 bedrooms uko hwefie o ma be yo nwanwa oba be se o so no enti se uko nya oba otisa na wo bre na se wo adwini se wo kwa ba be di no break no wi ba dwane akwa nana yaw montam tete wa ma na ncha ne baby would this squander no chese wo be squander yo chese wo be squander wa wo sheda so ba be digality no akọ but nana yaw so wo sa adwini pa de nam sa dia mi nyini say be aho kire de nipa dwane e ko hye baabi na waboabo no ana wasamba aha enti de se bra wo de bra asem bia ni we ba e chen nipa ukọ court supreme court why judges yin la nipa ekukuru se de ye to abawie ya na ye ko supreme court judges nso enkoro tenase no Ghana ye di so bibia ni wenye nipa na eka na ha de ye wa ha se yesiesie ni yesa agya ware yesi wo etina na ya ye be srew ye wa yira wo ni mbedi ogina wa hye da du mu fon ya fresa wetie nsema ye kwaso nyina ye hye wunkura kira no papa bomode ayuti na bra me ntena se ni efa yie ntue na bra bode sa na tie eto de bia wo to fom di ba bia na wasa pagya sa na tie enti bra ene no wa to fom na enkire se je se wiye na no dabi emfanse nsumu anu hweme na dabi a wotebi aroto wo yahu bra ni emfa na ababa wo yahu sa ma na etesa na na ekuyeka e ma na etesa no a be ma ba ku breakina e di so ni beja yo mama e denye sister ya intina still ka wanda so shane nsa no se nko bi betibi asolumu ala mienu pe de se obi a wo nsia ko obi akofa na ya na ifo obi a wunum obi a na ifro so no nka mienu pei nko beti but nipa ne ba kwa no reka wana wo mma udo eno asa fashe so no sese winja na ware udi na jina ba bia nyina sese container kura nso ye se tu no yetu no so no nto ne nkwala mienu beda fan ne sese wo ba bia wo se wo dakata so wo da mpa so wo da obi dem so wada for dem kwa no akoso kura wo da na wa jiri wa unsa wo ma ne beda fan ne na ya ye besrew na ye nua ba no so ye ka che no omo no ho so na sa sabi atie from fanche me nkwasi akeka no a mekum no nya nkwa na ofasa atibia we mu ye besrew nya nkwa na ofasa atibia we mu ena nya dia wuye na mama nipa hu mobo abrabo du se ya ehia ne eden se da be ya obenya dance na de mekum mu de ma dance die wo bia wo nso wo di dance bia wo bia wo du point bi ti say ena wo shine ho den se ba bia du bia megina na ma ye ma de apa ena onyame ba mu so yega te say wo yega du at the point of death wo se ma me ntu nkola ntu ntwene se da be ya wo mu wo kura mi huru no ma Ishmael so tu ba bi ba sa point na mu na so abofu pie ho enti du se ya enkeka sanse muru sana na ai se obeku obeku wu unya wu ne obi ba fa kwala no kwala nyu no obi ba fa ba o tese no obi anyiniti o do pa wu e ye tu so loku ato esra so wie pe dano anyumra na kwala benya ba bia da so na ukobara temu entira ye besra sa asem no yifi wanu na unya wu ya wuni de obenya sa na ware ye tie wo ko no eye bete sa na nka busana na kuya ne ene Maa Akos no wate asore besra ye yenim se asore ba ye beja bibia bi asore ba empty handed she boso mu kwaba ye kwaba wate ya kokofie nya 10 years no mbeba de se safe no mbeba de ya wate that is life so eti nese Maa Akos no akua gina ba bia wo mutimi ka ba bia ye kodru ye ni ene hwede awade de adu ye besre na Maa Akos me final point ye adana asore no do stage bia ye so for adoya ye mo mpanyifo amane ye asore ba adoya ye asore ba adoya je se ye mo akonkyere ne ekuhia board ne ekuhia na asore ba the title ba ye hia board ne yaje ye hia so for ye dawase waye bi but baby aduru die be sa be kwa no hia mo akese
fi se taba na ekoyie ma no wori title ba ma no kro bo an ke ya wori title na ba asori bi kwa ti bi kasa wo ton san yenye so wo but then they now je oh but what boa why are there yen kasa why but point here sister edu there so for be asori pe ba bi manena point I asori jumadi asori na jai tredi ana asɔrima no ne start won sika saa edu point was asɔrima bo asɔrima na ya de asɔr constitution bam ne ebusa oba oba na kura enyame afra ne sem onye no so ro na obenya sɔfo bia na dwuru mu ato ne mfa asɔr sika mo asɔrima na asɔrima do fa asɔr sika mo nyame adwuma na ne de ye ka wrade adwuma no a ene de ye nyame ne afuo na sɔfo yakodo nyame nsuo nsan ne yakoma no nyame adwuma si ye de asɔr sika bebo asɔr ma no ma gina e de abewrade se nsem ya okekan se nyame afafie no ko wu a ye ye bari asem sa so baba be bari asem so abo court abo ye wufosom wu ya pidi amankwala no ewi apua ne eja hokɔ sɔfo ye be sere wa ye bi wa ya de but baby adu no anwumre ya mo mpa baabi e ma kwala no gai one ne man nda se won che kwa one bedroom kwa sɔfo yima no no wonna na fa ni gina so ma nanim se adwuma ni nie brewa ni adwuma no adwuma ni baabi a eni baabi a ye be sere aso no wake up na ye ne se pama memra me kano aso da bi se generation na ba no se wo mu huru no kuro bi wo mu sori gina de wo mbesi abo asofo no de wo mbesi because as aso no di bi sie generation na ba no but enen kwala no mu ye research o so no abeka ko fa ni tight mraw nanka guide ya wenye sika ogana ha timi gina se wo fa na disika mapenti ko de kwa hwe ma web Guys, Chris Wade. Send him a me put baby at the Pentecost as well. The me mammy put baby at the about social media. Yes, so for catching this baby or done the missing house until not only mammy the double thing. Nana Chris Wade and Jessica. What much you at my son? Say, number from one Goswe no Juma. And I saw the standard now as a bank. Bank bia no a wo sha brasia. Almost kasa jiko sha brasia. But we nyanya skali we kwa no aswan kwalaba. First time bra beto. Nipa ni brain we dey first time metia tight. Tight dey dey. Yes nka nyame so mpare so obi ko hwisi ani nyanka e wo ma hunyia mu. Ba ne duru na so na yiwo mani. Ah je bia yen so si. Je bia yen so si. But I no kura ne ka no kura ke ya. Nyame asofo. No kura bia dey adafo. Wo bia no kwafo bia dey adafo. Me asofo na meka. Yamwalo. Asobi ni mu si contribution na ye. Ayo na mama na jira ko du heaven. Na ko nyame mama ye mo nkwa pa no kwafo no e dey a. Kakra ya me de show se wadi ho no kure. Na me Some people are jina. What number heaven? And one year share. Now we are no first one I saw then. Papa, the one no be see answer na tight na kwan. Tight no. I saw tight na o mo jina kwan. Me minim say the here aso no ho adwuma. You try so for. Obi ho na no nka ho. Ni na ka ho. Nti mo je tight na mo fanya de wasa mo de ye. Nti me say ye kwa bebi abetu ya wo de. Wo ba se ka say password. Na se to do wo bebi ya de otua. Say to wo sha be do no no say. Ni e kwa Saturday wo do bebi ya no pese obi so batem. Ye use it. Ye do be ko. Mama. Yes starting first of all so. Ya o. Say o kwa sorry. Na obekwa ahohiehiem ni ekofa book abeto ho eye ba ye obonsa say no dey sa ye bejo asore bibi na say crowd tight mu ye be follow na ye ba for ye wa ma ye bejo wo kra no ebusuan ye hwa asore no ba won time mantem ntino eye kra won time kobi ni akeka ne sa ye bejo wo say mimi hu ye asore ayete say hospital obi etimi ba hobi ana ye say ye je hospital da yare for na call nti e fa ne say e ho so say ye ba hobi eti wo ba na nipa no abesa ne yare na nka ne ho aton enso so unya asem e ho ne ye be check de asore no ba ye wo be ye wa asore nim ansa na wo say ye boa wa ya boa enye bia ni mama wo so obusa asofo say oye na asore ba no pese otwetwe no ho fi say asama benti no obese ye te say onye na asore ba enso e ba na nke e be ka say sofo wa asore ni pay
obaye ase wabeye niema kama oh I say me na metete no remember me na metete no oh me ba no me ba na ti wono pe babone e woni fi babone de ye twam na tie mama me mesa baba we san so hwe we nyina e normal ewo me meka say something life yeah and you say we never be because on say o ma ne ba no for me kwa na me ka say bi aduabone da so ho but said they all see can them say you aduabone free akwa no ya me fe pa nye sister kwa na sen ko be gina me kran ka me gina ka me ma mepe ne ho efe ewu asem onyi mfiri mu sisi e bibia nya nka echi sa nya me kra ya de se aduabone kra na bia ehu ebetime ku de kra nku enye we ne beku na ya we bia ya azumi se bia okopeska aba na so me mfa ne se fi se me ma ne bi te sa papa be ma bi wo ho a ohun se onu wagyan na wo koso kakra bi e wo so oba na obese no ya be ma bi sa e ne ya se enyo no ese batu ye anko obenya na nka atu abc na nka ohun a he ma ka se wo me fi na brabo ma onye mo bua ye be ye na ya kuti ya ye be ye ala za woni me wo shada enu ti wa pe na mi se enwoma ya twere gu buku no se ya ntwa so ya mpon na asa wo de mi jase ma eni ya twere me se de ye se ko ye bo sa twere gu ena se de ya mpon that's true eh true mama be ma bi o ho ma obenya no na ka de bia wo fafo na ofre no me nkra no ho kire wo na o ma me eyi kakra emba so nyaminti encha baba we mi hye nim kran enya nka achi ebefa be man ba bia wa ko hye bia no o na ya baba na ya ko peska o ko peska o baba ozi ye nim sa ya den ya o baba na ya ba bia wo bia na bia wo mpeni sei e bia wo mpeni sei beba sei but na ho che be ma bi o ho ma ho che kakra ba ne so ase o hu do nya no na ho so okoba no ho adwa kakra me fa ne sei bia sa na waye na ya o ba bia hye bia mesel enkra ni nti panyin ne pa de bia awe chichire ye fo ni pa ho me yere awe chichire fa di pa ho hia so ye fa ne be ma ho se se awo wom ni nyina e de ba wo he fa wom ye da container wa wo wom fa ba ti bese na ya o e bia so me so bra wate wo de fa phone card na chichire ne se e bia ho chire ni nti o fa djuma enya ska kakra meba me hu ne se o ne kasa kakra kra obe ye okay dan se kra ne de na ya o me so enye me se na ya e busuafo no so o ma me no papa ni ho but at least o sisters no mo ko ja o ma ya baba we hu ade no mese omombrem mo mane o ma ya den ya o mo mane so musu ni bi je wi a check ni say the life is because bi go ha ama asesa wa be fa o wani na kumu ana bia na asho so ene de bi nkom e bi nya nkom e ba ye wa yesi for ma na te say Daska Dental Clinic eye twose anum kan no bomoden so beko na wo moto ase ede ama ene braces ma ye na wode agu ne so so a so hono baka so ka fatenga na no betwa ne dibi eye fala